enye na baby bia dem tonton no de bowura ho na vitamin mark no kɔ na kopebi perfect series ngoma no eno ana ye kenkan da bia ye ka kire BC no eguso koso na se ne ebi no mu sere no ebi nsu su eye wo ma wo man kenkan ngoma ni bi enti se wabofra wo akire a emma sa asemi bi ntono firi ne pengoma ni bi man kenkan na disua ho nsem entumpon na se bre ne so na kotena konwa kase so ko kire ne da ache a enioma timi akonkan de ama abofra no womo de ngoma hodo ni nyina bia ba adwaman so efri KG1 kosi JH3 pebi ma abofra ne kenkan na enioma nkonkan our people benya history of Ghana RME creative arts science mathematics ni nyina na preschool books ahodo ni nyina na ezuan kosi KG2 numeracy language and literacy our people no creative art phonics computing coloring and writing ni nyina bi odi abadwaman so na anika semba kunie ena anu a wo mu free so we na se wo twire pipe di nkan na kwada ba ko aye toto na no o se oh we ni nyina aye pasco di amame free se me kwotena ho no enioma ye de beto manim se minya no nyina na madi nkan asua ye di nkan de aye moko dada na kire se perfect for omaba adwuma so enti pengoma ni bi ma abofra no weboa mock exams o mo sete midterm exams na terminal examination ahodo no saa ne oma na ne ba BC ni mu enti se okwaje nso hwahodo bi de ma abofra no na wo de so na ho de hwa wo kotena dan ni mu a omre kra onko we ne pen e ma pen tintintin dani akutia enioma konkan de ma no fra homa ne mpanyimfo nto kese 0243299938 na 0540755465 na kwajo rekon Royal Enterprise ni abusua wonom na de rekon heba mehano aba adwaman so a watu din okrasini aduro no amafo di ho adanse o sisie hu ha obekọ wona woni padua mu ni o man koye wa bi no enkoye kwakrakra ye nuama anum bi wo honom a obi atwa abosome be miensa obi kọ afe omu ne nsada ha adwene kone kope kwajo rekon aduro ibi okrasini aduro no bebo ama won so adi adanse bosome so an yoma be flow ama sundua ba koko hu nsem nyina bekọ infections ahodo sciatica mema waye mre wo mpam nyina nkopa aduro bi na ne duduo mu no promise heba oyerepa premises so kwa obenya bi ato sanso na Paul Sakeba ewomrom epidan kemromu benya bi Misty heba benya bi ene wona waka nyina ba bibia to no omaya fa na nyina wuramu a okrasini aduro eno ana beka wo kan ni se yeyi bia ma na nyoma nyina konkan frem panimfo wa homan so ebia na panin kronkra kodi djuma ana wo pan duduo mu 0244470067 enyuma na ebu so yasene ma ensama wudro ni nyina da yakenkan ade amamo samfo afadon entwi bosia kolabo asonfonum ne yemienu midi mamme ajuwa nyanta tando meaning abrewaba kofi chumesi afika sie no emu ensam eni Asem Beba Dabi samne nyaba ne senti ensama wudro abobo no ya yatudi kasie ewie die ye de baba beshum na yeshensam na sia na yeshase free enrada Father's Day na eye ejafo nyina da eda ye eja ne ye bo won mabahso na Ghana hafa na ba bia ne wiase afa na ye yisi hono ma ne de eka ye papanom ye wuranom de wonom aye ede aboa ye wo man empo efie enchechire ye ne se ye tete mmofra ne nyina enura etwaguye enu mu ene beto dwase wo kopiemu ewo Abrepo junction dankrabe enumu bi eja atom frede ni pamro wa bre ni pakwa ye de na se eja no de be ye de na se aye wie ye kwa homa no so na ya kwa akodi enkomo na ya bisase eba ne sai ena dankra no mu eja etomo ya mane boni akosia chele wa homa no so ayenko na ye ne ako enkonkodi enkomo akosia te menka ma he ya menya na o te say monso yanko pandom wadama enrada na ye di Father's Day no de yate ene se Abrepo junction dankra benum eja etomu ewo ho eba ne san boemu yo menya me da tuma mo tiefo nyina kwa abana de koye ne se eja ne de se de koso eja ne ba ye de tanwe ntanifo entimi mfantuja ne mombra eja ne to wona yikopie wonom no na yede atoto fom na mofra miensa ene wo fie o sa bre na eja ne hie no eno na yede atoto fom ni ehu se na esi onum tanyini bia ni fie onkra no nkwana na ewo ho na de ekoye ye ni se na nkra no ewo edem
na baako nya mfie dumienu baako wo mfie num na baako nso ewo mfie mienu ena mfie mienu ne ka che ne nya panyin ne so peto ye no biye nto mfa ne nko agyanan bia so eno ena nkwa ne nse nyina abo mu ko agyanan bia so a panyin ne suma de onya mfie nan ne sei onko no nko fatiro embra na no na akwa no ko ye wache na ne nya ni ti no akwa ko he de nti ne nya no ache no opie ya garanda mo nyina ye musie kumo a mo hu baabia na no ano ye nkakanga krai hwe ni nya na kira kwan no ko se da na de nso ne omo de sa ede ntiatia mu ede ba fie na ano ana eye ta omo de omeni hu aku etie na sa kire se anopa no adia na eja no na nke eja no beto fie ofita ma che be no nan nanso panyimfo tini ehwe eso agefi se omo kire ma ma che ne fie fo no ko frɛ electrician ma ne be hwe omo meter do tebi ewo ho be no omo nim se free meter no electrician ne be hwe meter na che se free meter no eno omo nim se bibi ato atwa omo ko sorry the code the console echo na kama fami nsa ofie akofa eje brani edebeto hono ma adankran lum a chese wo fio ne de o man fa bibia ansa free fie hono Asem Beba Dabi. ka meto nkapa minia Roma enkwada miensan ya bobobobo mo mfie so ade osokra wo be mfie mienu sabre mi omo ho tesan Same die enkwano metini akasa omo ho ye efite na no die na yesu enkwana mofre yesu enkanka na opanyini no na ohwe se de mene ne cheche nkomo na obetini abo ametiefo atie na abofra no ana akoda no na ehubu aboni ye pan ti sinu obi na no kra akasa no na ye den ede ma no ensu ni nyina mu no je bra ani ye kasa ye kyerɛkyerɛ kwan a eja no efa so a ebaaye the menu about kitchen private. And I'm a small bema back on or can who say, Uncle Titi room breme. Into my home, man, I made them a course some core. Men I'm using Lucy a banner machine when they appear. No, mammy, I don't feel before a call in the field. A jano, and we see an in from Momo Dem whenever I said I'm full from. But no, me dem in baby and we see any fever. But there, hospital for no mom can see in free ho. When you're in face, 12 years. and now when you're no one can try me and so in face. Back 2 years, and about console 5 years. A prayer, I say, wow, 4 away. My papa, they are into the crew, but my mamma, they are. Now, a Janet told ye no. O my ete say, Unu Yamon Kwana no fee. O my meko echo here with Jamon me and San Eofi. But your Satam no corner dear. Na BBS now with your casa or call your papa hoaba Sunday beer no call to casa or call your papa hoaba. And I mean, I can try to catch him private Eden into a don't quite buy your bones say we see if you feel ba and they PA. akosia ye na se papa wo bre ene wada jefo ni du akire na de be firi ho ba biada wo de asan abesum ye da se me da se na de umni se fie kosia ye tie o sa efie ya na da ehie we kan wani mpre num so na ahie efikuro ya ni mpre num so na ahie enti ye betre mpanyimfo so omo edo omani bedi achi na se dan no kra na wasi ebutugu a ye muntungu efite bia de bebe biem no ebe kwa akofo ye ne kese ne de aba mo ya da se papa abusia ba Facebook ne so a ene ye fie na dan kra num no se jadem ahye papa ene o che se wenya bredi kan ti we atoso mienu no wo mom si dan be ka se structure integrity no enye enti mpemfo hwe na wonom entu eho anam Obekom free bread fie ni besi wo yen se san wo ya ba akokra da Sadio mkofa obi mane behwe mita wosan ko ye gye betwa nkire die ende nyame asese ankwada no wadi wo ho nyina irade adomo mo ye dan ne de ahye a oni nyame nko ye konfinfin mantam no mu na nuanum bia wodi won dwuma wo poso omo ne bo ama ne efehye onya wodokono no makobi a wanya bi di aboso
se ebra kasa de wono musu e kire se ekodo a wo de konsuo so kopenam no ne nyina asɛe na wo kire mu se enra asroche kese bi e bofo apone so no efimfim mantem no mu gomu anyanya no na enya asɛm keto akora asɛ wo kodo ahodo nyina eno na aka hu bia ma se ebra ba bonten a wo kire se aban ne mekɔ wo moa fi se de ne ho akire no wo no ana ye ka bi ma no nya sa de ne obia fe hyewe o de beto kakra fi se ebi ma oba utek 102.9 radio tv facebook ono mo a videos ahodo pictures ahodo nyina benya bi no ahwe na se de kodo na dan abutuo no ayam ni nyina tete enti asai na Jacob Kubi yamane boni wode na ne adi nsemi achi wato yankra moma yentie no umwanyanya no no wogu baji omuso nsone eto wa hapa na ekoba nesa no adehia omu wo pepa pese omu ye kreduma fifi mantema ne de dudu na poso na omu ko uye efuso efiri ho a efu tomatoes ne nkaka ho na omu ye wa hati na memre da na omu kire mu se nso na eto ye pa ma afi baka ewo nyanya no ho mu no ma ebuso na ebuso sa no na ehu behia se ekọ epunim no ene esema omode ko eposo no dudro na ana nsei pia edekọ mpona no ekopona no ene pono so efa edekọ beno ka se esema bebre na asese sisi ano omohu be se mu edu enu 15 na 15 no omohu no so no dudro na asese amotire mu a omo ye hu hwia enyeyi na sisi emu be 15 so no aka nsuo no a omo guso omo hwehwe na anje na manyoten ebere mu omo tire mu a aban akọ aban aba ni nyina so omo ba ni omo kan ni se ombe ye ti defense e di amomo esanse we nya di edikan a epo asoche ene baka no etime akabo mu a ase omo nyama etita ene pedufo ye ni se obe si defense go nyanya no e di amomo emomo se obode pa ide no mu fi se ebe baso NDC amanyoko no e ba si di edikan no omo beche ebosa omo iba ho se omo be ani eso omo anye na ya MPP amanyoko so e ba ye omo so emo de nyama be gugu ho ye be ye ni nyina akotihwe a betum memede ya be kate fi enko so ho owudi we ni probate na tete ade esi ohe ti defense no ma cha se but omo we bibia ta eni ho mo na ma enu so yo na ema nsui abefo omoshama kwa omonyama bebre atese yesama no nko na nsuo no efa ko neta omo ko efuba omuja washama nim adetia na omo aba pempam no so no dudwana na efo no afa edeko about motota ewo mo enfidie nim no dudwana etire mu a so omo ko bata esese eko service no so no omo mfa mfi mpona no emfa nko mpona no ho a na afisa ko omo service omo about moto no ewo no ko ba ya no mo da mo no omo service eno to dudwana na efo no afa edeko a si amene uka se die omo strempi fote omo be yo omo bwa enya sa pa dia de ekoma friend ekom no ebe di omo papa isanse omo da ansumo da ise memre da no isi no be ba before omo eniama sa edeko eni ayeti amane boni Jacob Kubi na amane body free gomu anyanya no enuanom odi wonjuma wo poso asoroche abo ama na boro so ase ebra kasa die ase won yoma no de adesere to aban nanim se wo mekọ wo moa na watwe mu no nanu ukuada ena yemofra wonum ewo junior high school 3 womo ekose womo nsohwe BC nsohwe no ase na womo nyamfa no ma na wieye ene abusumi weye mu ne do atwasodu ngotwe de na womo ede womo papers ahodo a wonmo twere ni nyina aba na wieye eno na aka ho bi ema enkonta eba emontre so a ekyerese wonom asabre womo ya president fo a womo ewo wo neduafie ya womo bre aso se ewose wo hotro bi si bie afi womo dodo no aduasansia 36 ena empanyfo eboaba wonom ho ano ema womo etumi ekotro ebiem na emu enkontabuo no se ena etie womo ebeka se womo ewo correctional center
na sa akwadaa no wonya 18 ntia de ne kɔ prison yenye wo mododo no eye enwotwe na wo mo ekire mu ese wohwe mu a emu enso de wo mo ewo ensawam medium prison ho en wo mo ewo na emu nsia ewo ho central prison woba Asante mantama Kumasi central prison so enipa enum na efri ho a wo mo nso etro BC no ebie ni nyina mu chief public relation officer Emma Ghana Prison Service chief superintendent Adamu Abdul Latif wade atu edwaya wokyere mu esem de ewasa wo mo ye ede boasa de suafo ya wo mo tro BC ni nyina da wo mo wokyere se akyerɛkyerɛfoɔ wɔ hɔ a wɔn kyerɛ deɛ ebi yɛ prison officers afei ebi yɛ fire service personnel a wɔn nyinaa teachers a wɔn nim adeɛ yɛ a wɔn ɛbɔ nkwadaa yi deɛ wɔn bɛtwerɛ deɛ wɔn bɛsua nyina da wɔn etumi ɛtete wɔn a ɛnɛ wɔn nyinaa etumi etwerɛ biem wɔde ato dwa kyerɛ sɛ fiti sɛ aban no yɛ nhyehyɛ sɛ yɛde wo kɔkɔtum fiti 2007 bɛsi saa bere na pɛsɛ wɔtwerɛ wɔsi yɛkyerɛ wadeɛ ma wotumi kɔtwerɛ bi nti fiti saa bere no aba deɛ bɛbɛ bia nkwadaa ne so twa 100% ya ɛna wɔmanya bɛsi saa bere yi a ɛno kyerɛ sɛ wɔn wɔ ne deɛ fie nanso akyerɛkyerɛfo a wɔn bɔboa kyerɛ wɔn adeɛ na edu wɔn akɔkyerɛ no wɔn yɛ bibia entide bia resort ne bɛba no na wɔn mo ne deɛ fie nkɔtwerɛ yɛ nyinaa wɔn nyinaa pass saa na wɔn ɛkɔ wɔn manim wɔde ato dwa ɛbɔ amaneɛ sɛ wɔn mo yɛ vigilators nso a afi wɔn mo hyɛ aseɛ na ano okua da yɛ wɔn mo gyi wei wɔn aboaboa no amasisi a wɔn nso ɛyɛ aduonum enum 25 ɛna sisi a yɛakyɛ wɔn a wɔn nso yɛnwie hwehwɛmu sɛ aso examination more practices ne wɔn na yɛde ma wɔn nyinaa wɔn di so ana wɔn ma ɛni so yɛhwɛ anim sɛ wɔn nso wɔn ho asɛm ahodoɔ ne nyinaa ɛbɛtumi aba na ano deɛ yɛ adeɛ na ɛyɛ nipa 16 yɛkye wɔn ne yɛde ka kye bi dada ɛna yɛde ɛbɔ mu wɔn aba bɛyɛ 25 a wɔn nyinaa yɛhwɛ sɛ mmara no ɛbɛtwe wɔn ma so nanso mpanyinfoɔ a wɔn hwɛ ɛma BC yakɔso ɛkyerɛ sɛ fiti sɛ wɔn hyɛ aseɛ nanu kwada no bɛsi saa bere yɛ a yɛkasa yi mmɔfra ne mmienu ɛna biribi nti wɔn ahwere wɔn nkwa ɛwiɛ yɛn nyinaa wɔ esu na nsɛm ahodoɔ boaboa no ne nyinaa yɛmfa nsi ɛwɔ asɛmfoɔ ɔfadwɔn nantwi bosia kolabo na bɛdi akyire yɛ nana kwadwo apia enoba afia aboagyewa professor Jenny Boaten kwam kokɔtɔ ɛno no ɛgya sambo no nyinaa ɛyɛ aboafoɔ kaseɛ ni papilo nso ka ho ɔno kuro ya no wie ɔbɛbɔ ekyidɔm ma nsɛm ahodoɔ no yɛkenkan ɛde ɛma mo Exmond ɛna face na ma ne mozi adama Facebook no so baabi a wɔ biada wonya bi ɛhwɛ yɛ asomfo nom no yɛyɛ mienu midin mami agyewa nyanta Tando meaning Abrewaba Kofi Chumesi. Yes, also my somebody be Jumadi Atwasu. Apomode mapade enoane hepa plus mixture. Apomode mapade enoane hepa plus mixture. Hey, unia, Pavi, and the Black Smokes mixture no malaria dronana. Ani, say nam sa. Ubeje di sa menim wife nyina ye tested positive. Aye no bie no. Say a ku malaria mo ni nyina. Am ye nyina negative. Ade ho. Won ma wo ye hepa plus mixture no. And wodi we nsu aba. Sentia. E wo say wo immune system e strong da bia. Enti Pavi e support immune system no. Na plus mox no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. Et say etipaye, afiafie, wonu mu ato, ahoamra no msa. Ache kura 4 days na Pavi ene plus mox mixture. Wanom no e tu malaria na se kura. Anya sa dia ko hu doctor. Fra 0542 778572 and 0542 807907. Magie drone di pa. Pavi Plasmox and Hepa Plus nyina. A painful about or more manufo. And kwada woni mfie du yenu kan. Our pharmacist na herba shop. FDA aje dwede nkra to yatum. Hey, opanyi. Mashosha wache. Se perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se wo tumi kenkan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo e na twe wo nwoma bia. O wo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And o science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Ni nyina. E free basic 1, ekosi basic
6 English every basic 1 ekosi junior high school ne ba ne combine so a owoni nyina bi English nom ane maths nom me say books bia ni ho a perfect series any bi na GS ane naka enso am approval enti obata bia nkoto be mane ba na say we de school bi kura betumi akotu akoton ama ni students o na eno kura de wo table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a etufo nko aputu oja station ho a enkran danso man first stop any omamu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin hia me yie esne bibia. Enti me manom pafie ha. She wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband and ye wo so wo ye Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer ma je duro ready pa. Pavi Plus Mox na Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacies na heba shop etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer mapobudra mapa. MDAG ejweden krato ya. Odofo mama mi se wasem o da ben na opa brese ukohwe onipadua mu sede onipadua na kwa na ho odin sitie obrabo osa cholesterol anasade dudu ewo mu o blood group o genotype so ye AA AS ana SC sabre may comfort by grace medical center the amount say enhwemu bia bramye nchen ma ye nhwemawo ka kra ye de kwa ye de bampo ebra no ye de kofi tem kwese bibia de yie na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomoti ase obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ye timi aso no by grace medical center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwe area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu wo ha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi wo ha, Wuko tie, Hefa piao. Adon mo buhura, aye ni na sienkam. Ise nyuma obia ni nyuma, nyuma ne doso. Nanso, di odi amenipa no, eno na wede, ohweso, edidigi. Otek, nyame ma wonyuma no, enkoso. Openia wo pie adwuma no, enkoso. Nyinkyere, enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemu adwuma wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ahoɔden no omo dia eni se ame no kasa no pɛi enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi atia to obrane ho hwibio pata ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wo mo so na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpaaba omo da so busua ɛyɛ wadwuma na papa wo die ne kyense we can say ayi ni na asian kam bo wo mu nyina ho ban Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi enyanka papa wa yi bi oteki mo wonyi nkire ne duma ni ntumpon no mu so fa botre odo ensema ya no mo tika eye futu sema yo ne ya ne ya ne kire se wo mu gu ani ma se nya sa no mo tie o mu ka se aduma no mo ye no emra wo mu obi ani ma se ne mo ye yo kaka ye ne ya no mo papa nka wo mo ho free sabre bro hwiri kopum bra odu obia bekọ
wodi baba betena se a se de be ya on be hihie na bibi atoye no awurade wan ho odin tumi no enhye wo manya kokoduo emfanya kopon bra wa obi woni munyam adum ni amen amen Asem Beba Dabi onim so onini nua panyina twempana onim so omo nso ye anuanom nti die ne ka wo se kose ne pe na ka kire ne se wo me pese me ne wo da no no nso te ase die ne ka honamakono honamakono na wanwini anko akiri se sa honamakono no ebetumi am wanya asem medwene ko akiri na ne ye de na akoye honamakono medwene ko akiri pa what akwara na sign almost be say 8 years. What did you say? 34. Akwala no ka kire o se sa bre na wo kofa no ka kire o so ogun fie say. Me pra na me ka kire ne say oyanda age. I me ka kire. Abusia bo tie bi. Dipe eye me ni mienu ntem asem. Wa wo hunu nyansa ka kire akwara ne say oyanda age. Ena wa hunu nyansa nso aka kire obi so oyanda age no. Wa wo san tie ase kofa no sa akwara na tie ase nti. Na me ka say. Honamakono. Abusuafo amahyiamu ha me bunko to dwe e pabra kwasi ache so mfa me bone nche me nkwasi asem na madi wa hu so odi nkwasi asem aya na na etu wajimi ana wunyimi majimi pa ade wo yan wajimi ana wunyimi majimi pa wo ya kwasi ana anya kwasi a me kwasi ampanyi pa utulege aya no munsio Asem Beba Dabi me ho no ka chen se me nsa mani sika so ni sika so nko handan ne fiewura no me ko nso de me ko chie fiewura no o fiewura nse an ye be wo kulaba o fie ho mo be wo de kulaba Asem Beba Dabi musa no so ni musa sa ne fiewura na eka on sa asem na boy no ka kire me nti ba sa me wo se wo wanim sa e na ono boy ne nso wanim sa ti be wo kulaba o fie ho ti wo ka sa no so ko ha dan okwamo ti kwamo no kro ma me maniska eso ni sika so e ko ha dan ti me de mi weekends na me ko cause am me ko weekends no do so do ba afofra ba e ba fie ho dana me wo ma ba jiska free mu aso ni sika so ko ha dan e wo kwa mo ho no san de oba ti see 2023 no 1st January so 1st January wono no dia wono no date dia so o pesa wo kai no ba me date dia me so me January so no do won kai me anopa me no sinia ma awia hata ye hyedemu didi a me didi awie mi pian na me oba bia bompu ni mpu e wa kura na se ho sana na mpana no me di mi oba o de singlet e na aba no asa bi na na be ka chen se mi a me ne da sole ye no kora ni birthday me anya hwe ama no mi wise hwe ne ma edwa me ba mi di baaye edwa me ba mi di baaye odwa ne de hu hia o de edwa na sa tam ne nso di koe eno a emo anwa tin tomatoes geisha sika sa wa hene ne se ga ne ye ne mpena wono na sa me ma beda weekends na me kwa no so ba beto aso ona to singlet ya aba no eso the singlet na be ye dey o de bre be ma na o se ne birthday no okay ti awia boy no na me so mehu cake bi na me se me kwa akoto nti me pie frifie me kwa akoto cake na na me share again o de singlet ne bre no bo no so ko ball o park ne so nkoto cake ni beto dem na me se me ko park ne so e se me hu se again no so na ni kire park ne so me ko ya na again ne te ho go top plot 2020 me hu da na me aba asetena am se ko kire me plot na onu oba na akwa akotena park so na no ba ma me ba ya na se ne se so wo bia oni ni bedi nko ma me ba se de ne se dwana ya na me pese mi di ba na nti na mpasa mo ba wunti na ma ba ha aba kura se fami nanti ni enko plot no so am fami ni anko nanti anko plot no so ti me ko no ne ge no ho na ti pie water na me hwigo mienu ni na so e wo park ne so na so bia wo hwe Asem Beba Dabi enko mo na wudi mo bo na mo hwe asem bia na mo ka na wo sa ge no sa ta mo ye de na hu so ye boy ne mpra se me pie free fie ho no wona me ni bo mpu ni mpu de chance ni nso ko si ho a me ba dem no na ni picture she boy ne bag mi chesa me hu no obejiji mi hu ska ahwe ni hu school enti de o ko twa wo mu nsuo wo park ne so ona o train nipa ni sika ni free o yere phone so edi gu wo phone so na o dis kan ye dey me do twa bet o de ye dey me do twa bet se be mbedi bi na me de atua
hospital kana na mede no o de oba ni sika ne ye dey mede twa bet o de twa bet aviator o ko twa no obi na ediska no asende wo yere se onfa nhwe ne ma patwa ena wo wakohu no atwende ago wo fon so me patwa ena wo twego wo fon so wie no diska ne ye dey mede twa bet aviator o de ko twa aviator me patwa o twi ne sense na me twi 50 cedi nti o twi ne dodo sei and ya kwa na tu ya kwa na Asem Beba Dabi eno net say so utwa the one na connect akrotis na kan scan ti so boss wa ebi a 100 cedis na akokoduru na wa boss na wai nti sa one year alpren tu a atofoma na se wadiu na ada na ne ye ko no wo anyina wo ma ne koi na me pedodo Asem Beba Dabi nti utwi 50 na ye di wo ko no me fa so watwi 100 cedi ni nyina ya di 150 ya di 200 ya di wanya itwie na wanfa ebi 1003 na aka na mo ba na me so be pesca dia to hospital be ntina ama me yasa me me say be betimi asisa 2005 ni nyina e ba twa Asem okay ena wiai oduman kuma nyame ayeyie enka udin awiai oduman kuma nyame enase nkanfo ne ntontom ene yedema udin kronkron no arafo ne ade hye awiai yema yenho akwaba yema yenho ha ema yenho nso ye hyiehia aha eye otek 102.9 FM sunia na wie yasan hia bio na yede Asem Beba Dabi dwumadie no ene yede ba besom ene eye dwoada ene yeda foforo awurade nyankropon to turubonsu kwame basa yi adom no
wasan ahyehye na waye edi ama yembio ene ye bosumi nsian ne da etoso dunsia emfimpinu ne aduonu num ene yewi awie yehia yi ye ba besom na soma ye ba besom yi ye live ewo ye social media handles ne so se wo ba Facebook ne so ana YouTube ne so a hwehwe Otek 102.9 FM hwehwe Otek 102.9 FM na hwehwe na so hu na wadama eya ahye ma wunian munya de suane ya de kyerɛ dwuma no bintie ma wonom enya binsonhwɛ ebrekro na mu na wie wadwen kyerɛ bi a wo no fatum ewo yen comment section ho ma yen ye beje ye bekan no kama wa fidikasie yi so ama obi ate won so wonka na wie adwumadie ya no asa ka ya hye ne nso se o join ye wo social media ne so no ya wo share wo comment no na afei o say follow page no no beboa ma da biara da e be hia se no e bebo wonka ye ubenya akwanya no na watumi a join ne na awiabre ye nyina ya ka bom na yesua de a kyerɛ ye ho nso ade na nei oba amanone ye nuanom e wo hɔ a wonom nso mfidie so onom fa show no live na wie nhira nkoma mo am United Kingdom mu na mo fa ye ndwumadie GN radio fo mu wo UK na wie nyankopɔn nhira mo nyam kese na ontutu mu anamo nso emfansiye na wie Patmak radio mo nso mu wo UK hɔ Sahara radio na wie mo nso mo hɔ a mutie yen Abawa radio Amansan FM Brainy radio mu nyina maka bom e wo UK man mu na dwumadie ni twagu ewo mumfidie ne so sabre ya ye kasei ene ye wo Kings radio eno de ne TV o Paris France abuchiman ni mu ye wo Dache Hima radio eno so wo Denmark ye wo Rakus FM ewo Belgium ene ye wo Sky FM eno de wo Columbus Ohio United States of America abuchiman ni mu ena wie wonu nyina nso abade mu a o hwe yen o fa dwumadie no na o tie yen live me de Krobea nana yaw asante awiai oji amanie ena wiai apesemakana nanie ena de Krobea jata adofo ye bema ye ho ye hihia oba de achi am ye wiai ye hihia ya ja akra me mao happy Father's Day a belated one same to you in fact se wo hwe afidie no a animonyam abamu kakra wo share as compared to previous years no kire ahofama ene modern ma say ajanom yenso ye bo say wo share messages say ba ye no a me share that na say me reply enti yes I don't know say ade wo de toto ho a ene ye enti ajanom a etie ye nyina no yemfa saade we yesi enra no yemfa nye susudua na efri na koi kosi se afi besandru bio no ade esese yeyo de yenra esese yeyo ka ho afi de yayra ayeye mafe ama afi de no ko nanim no yenkoso ane enyere ye ho a na yenyo se beya ebeton kwada de nsutrim enti obo ya san hia bi o ba besom da bia ye kase yedwumadie no ye de suade ya san de a kyerɛ ye ho so na wie isa ne ye ba be ye no eja kwa me ho na me ho umpom to say adumara kwa na jo we de adum ye so ata me ma won so a belated one janum nyina ye nchiachia ye ho se sa wo hwɛ ade ba ku bi ana me hwɛ a me hye ne nso ne se wo hwɛ Ghana ha ye ban sentro dwuma mu a say ye Mother's Day o say ye Father's Day o ebe ye heavy a ejina ye sentro fo na o the percentage wise o hwɛ mema e won sentro dwuma mu a ye dɔɔso sene ba enso ma de ne wo fans bebre sene mema de no man PR no dɔɔso adentia man PR adentia na man PR no ye wo soro eno ne asɛm no ka bo se me kura na sɛ Mother's Day be ba man PR no sɛ o start bo hu dawura eno ne asɛm no enti se mema ne anso ye start aboye de no hu dawuro ye de ka be na otwi na me te hu still se ye be hyase abo hu dawuro ntam
enti enawie se wo ye agya na se utie me unya nuru agya bia de ebeye bia wo nso beduru ha mu nyina yen kamumum na yemma yen ho afrinhia pa kire se sebe oba anwo eye bema na ewo sa de we de wonim enhye ne nso oba anwo eye bema na ewo kire se oni bema behia ade bi bekọ ho sa ade no na ebeye bibi e de atọ yem oba ode ye se obekora ubegugu so na wasom yie na abosom nkuru ni duru a ode abati asefo asase so ode amom ye nhwe enkwada hwem onomo a eye very responsible sabe ade a eye akwada di hiade oba kubusa bema se ya na ema no nso ete nioma bi ase se nya bema nso nko a ena akwada ba wiase a ye gya ne hu bibia de bone so enti me da bia fidie yi so mitu minuanom ma me nananom me ma ene me wofaase no ma se sebe enka no ena ye hwa ye se wo bema na wawo eye oba enti bibia sesa wo na aye dabi se ya asesa enti ansana obeda ho na ubebiem ede ama bema sesebe bema nwura ho no ya no abusa ho sese awo kokopiem na ya agitaku sempoa se bema nya ma minua ba ubenya ba na enti cheke saade no se wo cheke saade no a saade no beboa wo ama wahunu se abrabom me yoba baby a medru die esese me ma me ho kwan na me wo unim ema bebre ayemfomso ewa atiasefo asase so ayetie ema sese ye a ye kasa yi onum wanu won ho ni senti ne se ye de ni ko school o hwe na wo SS mu ne papa epeniye na wo university mu ne papa epeniye tertiary wa kowram ye de na kwoto adwubam ena onim okohia abema no wo obey wunya proper grounding unya nyina so papa bia ose bema medowo na fe wakohu ena medowo ena sesei wakofu oba foforo ene etisadia sebeya obekipi bema no to herself nti menyimama no na nko obo ne ho ban wo na dwuma sua ni mu sebe body no be firewood eye no kre da seboa akoko esese onyam ni mutwie kakra da seboa body no be firewood enti esese unsu ni padua no emu kahye kakra de mawo nanso ahobambo bia no de bone ho no ose me do adaya o you see pregnancy to prove her love for a man minuaba what a big mistake na aye nsa no men yes ade we bi da never in your life say me de nyim ana nyinsen e de kantankroso bema na magene de ama me ho da se bo ase wo me nyim mana obekọ akoye me ho ade wa anya ho ade emboso ye ho ade wie na sebe empofiri mu atete eduru sa bia ye no a odosa enti abusua ne abusua hia yese ye kamera akwada no wo adwumam ena wakọ akonyem no akwada no wo school mu ena wakọ akonyem no enti ubehwem no na manso twen na eba ene yeyese enti for so ya akwada ne ho ade sebe ya obeye ho ade nso nkosi aga oba yemfa pregnancy nyinsen emfa nye be ma mfa ma ye ho dodo a eye saade no survey ekrese say 100% almost 90+% and are successful. It is all your bar. Never in your life so be say me nyim to keep a man. Me nyim dia mano se be ya obeye me nko ame dia. O yes ah. Eyam from so kese benana
me baba wutie me eyamfum so o namom de sese o yonie get a proper grounding say ahobambo enyina bokro so nya mema nkoa ene bo won ho ban oba wa wutumi tena se hyehema wo ho plane wan kasa wabrabo ebre sei na mepese midru mawie madwuma masua wie na mia mabie me shop se koba na be makone bia ma mi nso metumi anya bi dia hwefia sa abre no wo enye den me da bia metu ma bi nomfo ewa afidie yi so se wa wo hwe wabrabom na o grande no ba bia wugina no se wugina yie na sebe onwoy na wo hwe no anya 30 years plus eko na wa wo hwe standing you are in a good standing na emfa ho se be ma warew ana onware wo awo ne wo yam wo to de bi obi kura tumi ka se me de me pe be ma tentengramo de ne ho efe ai wo se wo show wan show e hono wo hunu se mia me ye master mia na me di midwa mia na me ye madwuma kire se oba twam be mantwam me ba bi affairs na mete e wo kwamo ha edwoso kwaso woluman wonya 92 years afe na no awo ne ba utwato sei papa na wu ya no akwada no no osua na wonya mfinhie aduokono mienu eno wo ne ba utwato e kire se be mantwam na wo ba wonya mfinhie aduokono mienu ani akire obetumi awana obatwam enti sa wo hwa o grande no na ye proper grande aminu abai emfa ho se waware ana wo nware ye memmesom na adaw na me de me ye abaya ya wo bo gospel ya ye fra no dana samwai dia na dana samwan fa anya ne ho okrom ha in the name of Pentecost dia no wan fa anya ne ho na me ye hwa nanui MPP ba so yi o se de wo ye slay queen ma Jesus I am slaying for Jesus Christ. And this will be father in Samoa as at that time. And the near ni role model. Send ye not done addressing one also dressy be. And as I bray, what bet Dania Becca say, I am slaying for Jesus. Now was any background as what sa to be animu. Send ye na by yanity affairs and what we deceive you and not soon deceive you. Only about 2 not Jenny shower ho, no ho in fiti precupin to anamo. Is it what does odo asa ewu wiase bema be ware oba eye busa mema we 100% free wa ejina ho a emu 99.something% na be ka kire o se o ware suban wo de me do bema no su ene ban na wo dan na die akire bema no eye subanfo nenso wo do no a oni anije wo nkyai obekọ I am telling you emba mutie me I am telling you what you have my yeah one more dress one more ekwaye ye wonto yesi afre ni BPP o sede yin wo mo kwaye BBPB wo sha ba ya ne to ba ko pa wutumi se we de hyege bottom power wo sha ba ya se ne nanim ni figa na wo de gina ho no a efe eya asankofo ne hwe won mo aware ya ne kosisei enei wo ho efe na nso se uni subanya I'm telling you you lie bad demon don't be his stress be his peace so wo fa se suban we ya oba ebe boa wo obegina na won se wo ma adwene emfantia onom papa emema bebre ne ma ware onom wo woi enkwada mpe mema nimu nhwe kire se ensemu ema no keka kire enkwada no fa wonum papa ho no time enkwada yi omuni on papa na tie oba suban nti be ma ntumi antena o se meko ode meko asa agro ene odi gya awade be ma ko ye na sede esaso ye moba ni bia no no ye o wode sika ede amane maame no fa hwe me ma no maame ne sori a wode ono ne nsa na side bo ka kire ma ne se me na maye sa muntie ya de kase bi be bo papa no afen kwada kosuku
school fees aba ye hia we wo school mu ye hia se ye se maame ye gia kuturu pan maame ye hia we wo school mu kuturu pan sa bre no na papa otene nka ose mo papa yade o ye be kwa akohwe no enkwada ne pini papa no enu ohun se sena de na ba won mo saade ni nyina no eye papa ne de maame no nenso enam sa wadija ya benti onhwe na maame ne sei papa no doto e de kire nkwada no ya munya sa o na mo ma Father's Day no eno nso humre nyam sa wo mpesa obese wo ma adwene ediatia ukunu a onua bae to ho wankasa wo ho to ho boase de make antie ni yi to wa wo ho boase na hu se o proper granding menyem emfa nkantankro so bema enkosi aga medono menyem ma no nyanho abotre hu se ba bia wagina no se duru de den na bema na enya bia ma unsu benya bia ba ti da bia meka afidie yi so se uni ukunu kurate na se mukọ ahohiehia ene ahokyere bremu a oba manage your home menyem video ye behwe nanso bo ho ban ko family prime ya ho aduro na gina brane ko si se mo nyina mo finances musika sembe gina yie ansa na abewo awawo awo ye sika de wonim saa de we nhya ne nso awo eye sika se wo yo oba na se wo a it take your life some years back and san what me akọ forward sa se mu ya make some boy ma monka e ma bebre alusu won mu adwuma e ya wo a won mu wu ye ntia ye yi won mu adifiri adwuma mu e ya wo a won mu wu ye ntira akwada ne yare wo beje adwuma ne ho akọ it take you life on the back so you plan it well it will help you and we Krobea masem komama oba de achia me Akra Monica sa me da se ye na nyame ase yakwasa aba ye ntia ye tiefu nyina mema nyina ye mo mu nyina happy Father's Day said you di kan e kan ye no Akra wasamo a wo kan ye ba bia ye hya ase no wo hya ase no honom na me hya ase afri se oba bia no e wo se wo hunu se wo wonan egina so ansa na obewu a wawo enkane kura no a na ye papa nom ne ye nananom na ema nya adwuma na omutifie na ema no enye hwe kura no na omo kasa bia na omo kasa waso awade ato oprete eno no ye kasa eda ho a ekire se enye oba bia na saa brenu mpo na omutimi wale eno kura ne ade omo komfuom aha enye oba bia na etimi wade efrise se wuntimi interpret ya eno kire se wuntimi nware enti wo ko wo sampre wanyinsa ni bi na ko fa ma me spread ya obeka je se ewura waso awade a interpret eno kire se e wa ahoboa bia wo se wo ye ansana wawo enka ni mbonu no enti enei sa na ekro efrise se oba wonya ahoboa wonya adwuma nyeye na de wani beto be ma nko aso se menya be ma enti me kwa akonyem ana me kwa akwo wa bra wonni nyina so no eba wo haw no a wo ne kese obebre ne tia watwa mu na mpa e bia be ma ne ya adwuma wo bi ye betimi ayi be ma na di be ma ne so adwuma betumi asai empo ma no susum na so wowuo won hyeda wowuo betumi abefa be ma na kọ na wonkuta adwuma wonkuta hwe no hwan na saabre ne nkwada no wakọ obehwe wo mama wo enti ebre bia wo so hu se wo nice baabi watimi aboaboa wo ho ansana se obefa afura wafa efiri se wo haw kese na ba e ma so na dawo nya ma nya dodo na ba ha e ma dodo se na eba efiri se be ma na bi on nam ne ba bi akwada na isu se kom de no a be ma no de won tie o wahwim wo na obesu haw no wo ka bibia akwada na ntia se obesu afa wuti wa na yam hyehyew na hu dwa wo se ne yedi maku asra wa no so yemfa maku nsra o enti awo mu o haw kese no eda ma so enti no se wo haw ne ba wo so na beba enti wo se wo siesie wo ho ansana se obewo a wawo enti anya bia kan panifo kasa wo mka se waso awade a no operate e kire se wo se operate ansana wawo ana se
waware meda we se na me de kan de no na wiai Florence Odro or say in fact nana ya Krobea Asante you are the advisor nyankopon de wa maye Margarito ni Margarito jade ya wo ya me no udin ne Florence Odro sesan udin no say you be so account na ade test ye jai kriti wa wo de mesro dabi wo fa free mu nkyere sa dabi na sheshe ma eyine nsoso odi dabi Margarito GH ne de wo de ba ho na emom no akoyusu Florence Odro na ade aye yenye ne saa oba ne so wo yesa na obedo yenye ne saa yemfa wo ba de na ehwo yenye ne saa Odame Patrick and was akraya okay ma wo mo ye ho adwuma why o mo change am wo hu Josephine Owusua and was akra Krobea and Italy Vicenza and na yenso ye wa nana Krobea ye hwew and Janet osi good day nana ya Krobea Asante good day my dear Abigail Akoto osi akraya Krobea Asante na wie ye hwew live na ye mamwe belated Father's Day so nyankopon ko so anyam kese ogoro mensa na osi akra Krobea na ye dwada awia yensa mamu akwaba se muko weekends ni se ni ente mo nka dwada nana ni adwuru mu ye he ha mo dwumai ohini nyame adom ya sensia why yesia akra Krobea women are still requesting gift from us as Father's Day gift Debbie yanyane sa enra se wo yoba na wantumi amfa wukuna mpia to bibi fa hye wukuna ni monyam na kan hyira nsem gu ne so se wukuna ya ade wa hwewo ne wo ma free afinie wantumi amfa na enra yire no mu adi wo mu kunu no mu pie ye nya asam ketwa se na ma ne nso te Father's Day die na se enti so yo ba na wantumi anyesa wo de ekoto ni anwanse na yeso woni hwe kura no enti wo de se banchi apesie bi kura no a wo bo twitwu kontomre obisi atwam empa ho bosumi we nyina ye ya Father's Day bosumi we nyina enti wa wo yesa atwam no kosi se 31st bedroom no bosumi we ye mema bosumi adai yenya jabuta afia bi ye da ho empa ho ekopem se bosumi we betwam no ye mema bosumi mumma mukuru no ne madofo ani mema bosumi what you say atie for na owura bi o manim ha ye besom enkoma ye bebo na wiai wa afidie so no ye se ya adesua ya adekere na ye hyiai yesu obi kotwa ho wo hwe na ade amia wukuro wo faase de no ni mia ya kire se ka wo faase be kam no wan hwe ya wo fa owre be ho wo gyan so akoda no ni nantiri no ne nan ne ete nti ye basa wo yire wo ho se wo fapa na wayi sebe atenkan wa frim na wa yire ho amia umia mane saa eboa ma bibia anso ye kama owura akwaba thank you o te say boko ye frau say miwura o say Sibe Thomas o say Sibe where Santini Pachiani amechia wakwaba oji thank you din hey Sibe Thomas ufri hina ba miwura mi free Bukro Estate ehwa na ate ana ufri ho nso mi free chichiwe fija opokunya konkulum yo eni ma menchi alo ya preko lawyer wi emechiawo ukrom ni na aba ha no awiai Asibe nya abotrema ho kire wase muntu nzimfimfini asem ben ena wiai edo aba na Krobea na bedwafo na tiefo anim pacho asem adima ba ni se metibuku Estate eko asole ewo St Francis College na mi hu oba bi anam pese mbo anu mam mene kan ma oti asiye na obedi na o mama afiri na papa na ewo ho no ama wo ye se don se no si edi asole tintiman no chense ye no adi ansa ama ampa mi hu papa no ne kan ma eni ne sanso ne kan se saadi a muko mom hede mama ni papa ni wonti ma fere nwan na ya ye ho adi ne wo kuma si ye enti on fere ama yi
ekuhyia ye ɔbaa no ho ade nti Nyankopɔn so ɛboa ma afi so yɛ wɔkyɛ baba ako ti akɔn di 2 years ɛna minya information bi wɔ ɔbaa no ntɛm sɛ na ɔyɛ di so nua baako wɔ South Africa ɛna mewa no so madwuma sɛ ɛkɔfam kwakan so na sɛ na yɛtim de di ma ɔmo yɛ sɛ madwuma sɛ mien ɛyi ni nto ɔmo bɛpɛ kwan bi so afa ɔbaa no firi nkyɛn sɛ bɛyɛ a ɔbaa no firi nkyɛn a obinya kwan akɔ wa do bɛma ofura na hwan mo ne ka saa ɔbaa na busua yɛ kasi w'anim yɛ ka si w'anim na metete na wotete ɛyɛ atesɛm sɛ ɔmo pɛ so ɔmo yɛ dɛn ɛgye ɔbaa no firi mi nsɛm ɔmo fa kwan bi so agye ɔbaa no firi wo nsɛm kyerɛ sɛ w'adwuma sɛ yi nti toa so ɛma ɔyɛ ma na ɔkɔ nka ne sabaako so akra na alata na ɔyɛ nkrata na ɔbaa no ne ɔmunua no ne kasa ɔso ɔkɔ akra akɔ agɔsa onua ɔkɔ bɛmpiri no deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɔkɔ na ɔka ne sɛ Thomas tese minua nso ɔbaa bɛfa mi nti mintimi nye biribiara ɛyi biem nti ɔbɛfa na firi Ghana ha akɔ South Africa na ɔbɛdi so ne nya baba baako de ne to minister baako na ɔso wɔ America de ne to minister no ti me frɛ minister no ɛka kyerɛ sɛ sei na me yiri pɛ sɛ wɔyɛ ɛma minister no frɛ na ɔse onua na biribiara bi to ka sɛ wogya enyi yi yɛ kan sɛ nyina sɛ wonya yi ɔso wonya yi ɛma odu yɛ ba na onya 2.5 years no ɛkɔma onua baako wɔ tafo ɛne ne tenae ɛma akora na bosumi biara amesna sɛ meyɛ consultation nti mentena fa ntimi ti asɛma bɛma no gye akora nti ɔhɔ a every week biara me disika akɔ akoma no na saa berɛ wo yere ne nso kɔ na kyɛ sɛ ɔkɔ no wagya awadeɛ wanya awadeɛ ɔsɛ onya awadeɛ ɛma mekɔ papa mi sɛ sɛneɛ ɔbaa no sɛ ɛnyɛ ade a metimi atena ase sɛ bɛma de mekɔ metimi mekɔ adwuma ba ho ne no adwuma ma ho na ɛyɛ meyɛ bia papa sɛ onya awadeɛ nti mede menya abotere na wɔbɛba na wɔbɛfrɛ me so nti mewɔ hɔ a medada mu bɛ makɔ adwuma aba berɛ medada mu bɛ 8:30 to 9 bɛ 6 months am na airport security afrɛ me sɛ wo wife waba airport security akra Ghana ha Pashian Kotoka International Airport security afrɛ wafiri hɔ ɔbaa ne kɔɔyɛ no na di abosumi nsia 6 months 6 months time okay toa so na waba sɛ oyira aba so oyare nti ohu obi a ɔbɛfa abɛfa ne free airport nti memna mefa no ɛna me sɛ adai ɛna na mukumasi am meyɛ sɛ mo kyitwerɛ da ɔfiri so abofo nti ka sɛ me sa mefira ka aba adata ma aba abofo aba yi a ɛna nipa no so hwɛ wo firi so baabi ɔsɛ onim ɔfiri so abofo nti memfa ka mmra abofo ɛmna kumasi meyɛ kumasi ka na mna mefa na onye obi a ɛna mse saa de a onua bi wɔ ahanti mefrɛ no nti mefrɛ na ɔfrɛ onua na ɔyɛ gentleman no ɛwɔ akara no ɔse ayampa ɔwɔ airport hɔ no sɛ na onua na wɔwɔ akwantum da afrɛ onua na ɔyɛ gentleman no ɛwɔ ɛyɛ ogyina airport akyi na nso ɔno na menua onua no nim ɔno nɔmba me nɔmba no ɛwɔ me unit nim nti bi na ɔde nɔmba no ma security foɔ na ɔmfrɛ me na me sɛ me ma nti na ɔmde ne kɔma ɔmde ma onua no wɔ akyirɛ na ɔde ne kɔɔ fie na kyɛ sɛ wafiri South Africa bɛduru Ghana ha na ɔbaa ne so ɔyare na aba okay nti ne nua no akɔfa ne kɔ nti mnyem so bi onua ho be 3 days time ko adwuma me bae na no bag si mi pono chi hwan bag me ile na bag ya friend say boniti wa Mary na Mary bag si pono chi odi onim so woni nua ho won kran to aso nti mi na se ado se am aba na so ba nse ne obi di usha ase say obi a esi na wa fon papa o yare yi eni onua no fie de oye gentini fie akra ba ma ye for so ne de ne kompai boni ayi bia nyema ne mfa e de ne ko bo ho e ko jawo edweso ye hwe ne bia ema chi de be 2 years time no to no kakra fa na ofi ni odwa ne kakra achi na wasa aso ni dua so ya sa fomachi fa me masem ni enam se akọ se ne wo si ye no so nyame abo ma ho ato na obemi ahwe akọ aso na wopa adwuma ye no na still sa da so ya minti se sa na be de ne ye se sa nyema ko wo se sa na so ko papa wo
oba Ghana no a mode ne nanti mu ama ne hoto ne kakra no e no osan be ye den me masem wo ye den na hu so ye me masem ma me hu san se amanfo ke ka chem se na we e ma me kwa mo bi chem se boys bi wo so ha no ya hone no na ye sa de no nti hwe na e ma me fe mai ba ko wo ye ntem ho no ene ne ko nipa ko no e kan se sensi na mate na ye na nipa so wate nti ye no fe me ne ko nchen ka chen se sensi na ubia be kan chen nipa ne gitu mu se ya mpa so no wo yere twe ana wa nye ntum enti ye yese ya e na wo de hu se wo yere de ye mema se to aso enti ye na timye no me na ofia na wa be kan se dia wo kan che bia na wo so no ma kan chen se sempo bi ma do pe bia wo mfanyo ana me sa enti mo fa me ko adwuma da ko mba ye me de mu nyama de wa twe fa firi de ma alisa nyama firi mi fie kwa mse ewura da wase me so sabi ahodi nipa na epe ma kwa ngope echi akwa sisi ana sisi ama onwia no so anya papa no so bia so abebusa se die ntina akwa ne abefa nyama no wasesa ono ne niema ene me de mu nyama fine ene me curtains ne nyama wo fie di car alisa efa eko onwia ba ko tie piedu ehudi wa so anyama ko onwia se hon ni fie de ontimi ma ne ntina fie ho no e bia nkonwia nko ni na me hum se bia asembe na abansin so obi a me hum anka hwe na omka chi onwia no South Africa no ohan idama no ko han idama no apiedu ho no e won nsan enchen ho ba bia enti wote ho no na ebe 2 years time ya yensa asaba esaba no niska sem so esan na se nkomo obe so akwa so oba na akwa akwa nsa asaba back wo yenchen wo ested hanu nti ya mamse wo koso ye ontimi nya akwa na hanu na wasato akwa nsa de nechi me kan bia ekwo papa o kan yensa akwa na nya di a obi o ya no betimi ahwa akwa nti o ma me ahwa akwa se oba no se nya di o so ebe ko eja ne ban ho no nti ya o ji akwa no ko na every week bia na so nti o ska ko kuma akwa no no se no si ya no ompe aduane no nti o ska ko ma na bo nsuan no kwa na bo aduane so eheda enkovasa nti netem bia abekwana akwa na fon on so afon ekom di o mo sa nti ye na tam so o mo eda 2 years so ye na me ko adwuma me ko ba na sa sa nyama sa ba ifie ho no wasan se sa ba he me fie wo ko han dan ne wo 2 years apia du ho no 2 years na koso wa apia du ho wasan se sa neoma ni nyina sa dia ba wo krom ho no na am sa dey ewa mi ye bia mi sa for papa sisi o se an o de mi so ja eyo unya no nti odi mi so gin na mi so me ha bo bibia na mi se ja in fact ade asem mi de you o mi se ja eno ba se ne na asa je no o yin no birthday o sa je no mi je no to aso e won kwa so won ko to aso e na akwa so mi akwa so kan ye ho na de ha wi se mi so abusia no wo mo nyi no na nka mi bia siska sema me ko adwuma na siska sema bia na nka ma hwe dia boa na nka ya hwe akora no om se omu ntimi nye enhwe no ntimi so ano dia edinu dia ha wen so odi me ko hospital so be obenu madu kra so a problem edi so a problem ni nya adam ya me so ya hwe ni mu almost 11 good years ni last year no papa wu December mu na me say ye be ye January na nka e kwa na abuso na atena se aka menim papa ko yi ne abus me yesa nkam ne abusuan no hia me busa ne sane se da be na se adwa me bu content me de me nko Saturday me ko yi no ne papa ko yi no se de nko ne ampa adwa na pa o be fe na ye be ne abusuan ahia hu e kwa be fa so ne ye be kan asem no ti dwa so me frɛ me pani no se ense mom kan community de minya abotere na da foforo ti mi da foforo me ye ya Junior no man timi answer wo na ma sham si se enye me ko so na ha adwun na be ade a oba ni ofi ha adwun ntim onhwe na ye be kwa mi fa akozu so mfa me kan bi o man fi na ma timi no se o manya yi bi wo mi kokofu siase ho na oba ni fi no so manya yi bi nti nyampa na ofa no miya beba nti o mba na ye kwa yi no na ni papa ba na ye nti ye baza mpo yinti ne juala na pana me solan me papa eko isiase wo mse ye kwa akwa asem ti eko yen wo
unya pani a wogie maame adie na okọ senka ko bi na se enua no amogie nkontaje se omkọ yi ombetena se na nka juara to wo mu no omo antena se bi se yen kan asem na howe di so kuma se ana mogie awade ntie ko ye ko na busuafo won se adide ni baaye no papa no amfre wo mu wo so amfre bi nti bi ale abai emfamla instan honum ti me ka che ni sanso de oni bibia ntem de pe bia menye na me so etete me so me nko amtie akora kam no be dis na medika wo ba akwa si akora wo SS ya afi no efo betwe me am hwe akora sa hwe de o sa wo fi sika se ho odin mummo mi sika na se bia monye akora na nka bia mummo sika se bia me de aboa nka ye de ha afana obi enfi ma da abom so so ha adwene na so ne ba be dam na ma ha me ehu kwan fa so na me de ba na ma sem no enti sesi asibe o how pa ene de me ha ne pa ne se o ba se akra me yile se obe yobinya yaresa na so abayen kwan ka betwem kwan ma gim ho mba ko bisem ne ko to ma so le ma se o mu ntwa wadi mti se be an kenye separation so nka oba na eno be nsume so me bla fi na meti ya me hwefi nso ko mo fo oba no nkona nka bi na entamonti ya o mo nye ena obi asese man fi ase man tu kwan pa dia se oba nso dia so obi fi so dia edin ebi so oba sa te hunam so obi so me abonzi duan hedan pe ntimi ko adwuma mia emu ana asa anwa na eya mato awonte na mbom gas ni mayi so ho atam bia no mo duan oba na duan so watan bi nya bi din so ono be pia kwa abonten sa nso onso nko cheze otifie onya bibia na mo se ma tu kwa na se mo nya de mi ofie ni ya ne obekọ so atena so saa mi so yetete mi nyama oye ofie ne ha adwen de an oye ofie o da ho a e pono o ma na be ka pon hwim bam saa ye fredi obi na o ka hwim fredi ensanyi atutu na o soto ahwe ho de be hwe sa na abo eno wonsan tafa na me am sabiam ne tie so opemen ko ahwe le bi good years ni oba ye singum ne da na echimnti babia na eba ye ba ne dan ma tomato ko so yodi to eda bi abeji akwa no eyi na akwa no da 3 wa so no da bed so wo foam so wo eda no finfin am kwam da eyi le bi good so ma me fa hon kan ta sa ma sa fa echi kwa sa no bi asa ko ba ku se ma fa kwam so ehye mi so ma fa echi akọ ba ku ma kan bia che bu se wam so wam de mu ntimi hemmo mi de se na tete mi de how pa ne how ba no how ne pa nse ni enkoyisa ofri Ghana akọ South Africa ho no saa na wote ana no ko fa free o de ba ko fa free ba ko fa free o de ba na onua no de ha adwen kwan se onua no be fa no ko no labi gudi ka ma hallo kwan ete se on fa nka bi nche me da se bia kwan be na e fa so ba na ya kwan e fa so tu asiye no wo mu nka nche me na bia e se bia ye fi na se hospital den kwata for hospital ye na kwa anso se na enso na de di kan ye asibe me musa se de pa na he busua no e ma onom be fa awura ni free wo nchen se ye de na ekọ ni nua nchen wo South Africa ho minim me busa papa na am se akwantu alata ma papa ntia se ama papa no fa no papa nso kokọ adwuma ti go so fa no be fa ko go so kwa acha week pepe no sa fi go so aba be fa ko ya nche week pepe no sa fi go so aba ena last year papa ndi efiri me ti se so nko ba bia otimi so aha nya mane nko a enti ombe fa ne ko South Africa ko ball ne dam wie ye no ono ma be jana to so le busa no bia so mfi bibia e jana ball so abom so na edie ne ba ye sebe hwe de wo kan yo oba woni nete o hawni ho na emum be ma na ho kira ba enso still sebe go come there o ye ne nkakrakra ene aba ba gi oba no afiri wonsam unya no ene ye de ne ko South Africa ho ade na ene ye wanko da busua anko jano anworo nzam fi na papa no so wontimi onya ayi na oba no enyam na akwantu na aba
akwantuo na eba ya no wo wa mpene so ena abusua na de force je ne ko enti wo wo ho kwa se wugya no ada no anyina wo na so anya no eno ne memfom so ne se ena Dabi de en se om se ye won kratem ye kwa so munya krat homunya wade eno ne problem no okay afi wasamba oba ya wode yade ba ye beduru airport kura no wo no wode o number ma airport security ma ye frɛ kosi se o ma ye frɛ ni nua oba ye no setede wabesesa wo nioma ne de ama ni nua na san akɔ han dan e wa apia du de ama no ade ne honso wa nyina so amfa nya awade se na o pese wo gyae nko ade papa no enso ayinum ona wo kan sha so musu nya awade eno ni problem asɔre ya abusua asɔre ne ma awawade asɔre de abusua gye wie wo ma hyira so abusua no ne papa yi ene obayi wa apidi hom so mu mfie okwa mu so mu bia so nya hwe papa nsi nya abotere me ka bibia so mfam sam so mfam na amfam me no mfam wa akogya ne o ye da akogya ne oni wabusua ntumi nkɔ na busua ho enka nkyere wo no mo se de aduro ne de omo de hye no omo ntumi ne nware biew na no am ka se ye ba ya me papa ko yi enka ntokwa na esu enka ye ko ewe ho sia se oni abusua ko je om se om de homu ni na nya sa message ma ba di fofo visa me ba no homo fa ase no se wa ye se me ye ko fi se me kwa me om ni me na se ababeji oba abefa oba so ayale a ne be wo mu mi fa nko babi am kokko wale no na ni nua ba na ogina mu je ye no se papa ni hu a fa ne koma ni nua ba ne huyan zo onye no ama ye ba ye kura amo ma fa mo se o kan ensamba sabasa ye kire na me ye oni ni nua ne ntem te sai mi ni nua ne ye ka ma on ye se onua no ya me ye no kwaye ne boni ntinya dia obeje no na me sister hwanyame yesom no hwen so fra Yesu Kristo so we fo mu tu nua ye boni boa menhwe wunua na no nto no to na ebe boa chen de wuye ya ka bia onua se de onye nya de obeje nda enti sesi asibe opese abusua ne moa wo na hwe oba no anase untumi nware ne bio enti wo mo mfa wo mo de hye nko me de nka de me pese untumi wa bi nko mo beje na ka me pe sesi ade enya dia me ho yi mi se ma fu achi akwa ba akwa ni oba nti wa ya ni ti obo mi enti okoba ye nyina wonwe da me fan se da ko pibi no papa kan se mi yenso so e ba ni ko so be ma ho aso na gu wo se da bi tugu o ma ho so ne ko an mutu ifu so mi so mi e bi na o yi wa bi se okokwa na o de ade bi pila mo sa nti mami mfama yi last o de ade bo mo ni ba mami ba man shi ye muna last you so the last 3 months ni na me yeduma na ade to me ba ma me me preach kwa am sitin bia me fast space in shem moment tina saadi o so sheme no eno na nka wo kɔ ne ho kakra bia ni first ni na me kɔ na o dia de bo ma me gya ekola na no dia anko di eduma sem na ma be o preach wo man shi had last 3 months kusa ai mati infio duba o ka so obi aso asim die din obi no ka na kwa se da fom obi no ka na eni obi no ma me no busu ya fu o mo se ma ya de so a se na nyema nsa enti sesi ano abusua ne pese kire se o ma horo akosua de ama wa ama me sa be pe no mo kire na ni nua na obefa ne ko South Africa no o se die pa na ye ni ntie ma wonya adu na me sure se hello kra no ko ye kra fo am on fam kra kan bi nche me da na so oboye kra o timi ni onua na e o yale nka san so me kra hello ko timi kan bi nche me da e wo fi ujiri se die ni si wo ho eno de wonti bibia nti bibia sa je ha mi no wo kire ono na so ye adwuma wa hanom emma obefa na kra ba akokɔ e eze na kra na ko ye eni gina kwa na kwa dwane no baaye ma me ka che me se so before kwa hwedie eto na kwa na okɔ ye nti jai na nua no hwe na okɔ obi aso nua na di na eyensa obi aso nua na eyensa nti na onfi person no be ka san ehun kwa be fa so am so di ha me fa nko ba bi me so na ma so me ko na me so nya daji nis ka sam eyi a metimi akowuro ba bi se me kwa ko page eno ni problem okay atiefo
awie osasibe Thomas na ewo yenim ha na asɛm a atuni na ɔde abaha ene mabedwafoɔ wa ha memma ɔnom nsɛmisa kwanya mienu ɔpɔn Isaac owo elubo mehu sɛ ohwɛ dwumadie no live ɛwɔ hɔ ɔse nana yɛ akrɔbea asante yɛ mo ha kan ho wa ha medamo ase eburu anwa Sadat ɔse akra yɛ akrɔbea asante ne watena se wode educative program no ma yɛn mazi makro yɛnso yɛ wa ha akra yɛ hwɛw Kobe Riders and was say very sensible and encouragement advice and father we are what the ma ye no yankupu nshira pa wate me wo wasada de so and na me hwe Letitia Jew amoa and was in fact Nana Krobea and wafutu ya wo de ba ye no ase ye me nko na wo kasa kyerebe nana nyefe why Lynn and was yakra greetings from Atlanta yankopon kan ho omoamo na ontutu mwanamo emfa ensiye akra ya Krobea asante Isaac Ampabi nie me wo Israel na me nso me hwɛ mo ene hwɛ ohuye wo hwɛ ohuye na se de ade no ayehu ba Israel fo nso o ma eden pa o kofo na eden o mu nko agina brane etokɔ Gaza Palestine mu omu gina brane etokɔ Yemen mu omu gina brane etokɔ Lebanon mu enti aheba no omu gina mfimfini tokɔ ena sisi a omu ni Iran esa de afe so oya Ghana de hye na so wo Israel a no ahwe ohuye oya Ghana de hye na wo Iran so a no ahwe ohuye wapɛ ba bia gina yie na wa nkɔfa asɛm amfa ma ho okay ma minji tutu emfamfiri ma bedwafo nkyɛn na mintie de ɔno nso bebusa asibi na ansa na no awia yi meda Dr. Ebenezer Ajebai ya ɔno na enam ne nsa so a Ebenage Herbal aba na wɔnom de the fearsome 3 enso ɛboa yɛn adɔfo ne adehye meka Hepa Plus Pavi Plasmos no ɛho asɛm meka Hepa Plus Pavi Plasmos no ɛho asɛm awia yi tie wutie mi akwanya no aba ma wo sɛ onso obedwene wapomden ho na die nuro na wode dwene apomden ne ho ama apomden no atumi agina brane ɛyɛ Hepa Plus Pavi Plasmos sɛ nuro mi ensa yi amekan ye woni nyina nsuo ye woni nyina nso topaye sɛ wunya bi na sɛ ononom ana omemene a ɛyɛ well-being ni ho adwuma ɛma well-being no enso egina yie sɛ woyɛ obi a stroke nwodwe yade de wato form woyɛ obi a sikyire yade tete wo woyɛ obi a mogyabroso sɛ bi asrade adɔre wabroso me mogya ntumi mflow ye wo nipadua ni mu watenka no ayera tafodu bi na ɛhaw enipadua mu yaw ana wayɛ mmerɛ wɔ mpam infections bi na tete wo de pɛ Hepa Plus Pavi Plasmos no bi sɛ nuo mi ensan sɛ wunya ni nyina bi na sɛ wo nonom a onua wato adi ya ment na sɛ wo twan ayare ansa kyerɛ sɛ de ɛyɛ no sɛ ogina hɔ ni nhwɛ yie na wa hwe ase pɛ Hepa Plus Pavi Plasmos fa bɔ ho ban na de bɔ ho ban a yade ntumi mma aduro de bɛboa wo pa ye number ɛyɛ 0542 778572 ɛna 059 1367898 o amanoni anani woni akasa ɛwɔ 0542 807 ne so na woni agye so woni wakasa na de wonte ase no woni mo akyire mu nso ɛna wia yi no wode amawo ogoro mensa ɛno si nana ya Krobea asante nyame ne yemboafo nyame ne yemboafo ehu pa Samuel Bedu mensa onso wo Australia ɛno si akra Krobea mo bodwuma yankopɔn ka mo ho na onhyira mo Alberto onso wo Italy osi akra ya Krobea asante me ka mo ho me chiachia mo utege femfo yankopɔn hyira mo
Eja kwa me. Busa mienu. Na me da se. Me nche atiefo bi o. Aja say me fidie. Se sia ya ya kasa yore no wai. Wo me fie se sia. Se sia yi. Pa chian. Mo kwaji aware no. Hwan mo na ta aware na chi. O papa ne onua no. Papa ode ebe ma wade no onta wade chi. Ne wo fa ene ta echili. One hwan. Ye ni ba mi onum ti hwan ne wo fa na hwan bi. Ene onua no. Onua mu nyina na beta aware na chi. Onua ba ko ne be ma ba ko ne ta echili. Nti we gbae no wa ma papa na wo ta aware na chi no ma wa yi wo ma sutiri. Pa chian. Na mo se sei. Homo se inya ho abotere. So abotere nso nya aya se na nyama nso obi aso mo obi e ma akwantuo ne bae na oba be kono so eni so uma so te pa chian na mi so mo kan de asem homo se minya ho abotere na onua na be fa kwantuo die na mo se akwantuo die akwa oba ya wo na eni mfie mienu mfie miensa akwa kotoa ho se yeja etu kwan me kan sem bia mo se de minya ma enko oyire no onya nkoye na adwuma be na no yo na oyi tile ye nse onua no na oyi adwuma wo dweso ama okọ no ni container ni si dweso wo no into ye se onua no nyame abo mo awale di a ene na onso eti no ye no ngota container no emfiri adweso emla estate hanom na onyem adwuma ama me kwata container no firi adweso eba new site yanom eto asase obola junction edisi so etu mu ties man ebo so edi sika at that time sika 10 million 2011 edi ma onua na wo akara na so onua fa ama no adi to nwi eble no je continue no ma enti best enu wan yi akara na akwantu sem no baaye ama to nwi o je nwi eto nwi basa na deko ojiska aka no kone de aka odiji ma manfo container ni eda susi esteloti si a omse mi pubi ntoko obo se mi nye eyinima no nko e container na mse e ka ma bo aye sa admin se nya sa skanya sa nya ajin bi na me kan se hwe ye hwe o yale mu ansa na se container me ho juma maye na de tie no na ni sister na wote apie du a wo se won de gina mbagya aware ase enna no enna obagya aware no ohan dan no ni fie na wote ana se ohan dan na opie du ha ohan dan opie du ha o so ni fie ho de o ma ne ntena na okun so oma onua metena fie ho no hwan na e ka se ye ni sister na ogi awade yi eye ni nua pani ogina mu ase maame no ogina so maame no ono te apie du o ye Fred say sewa dear sewa Margaret sewa ti Margaret sewa say osesa awo ni o ma free estate kwa apie du no o ma ne metena ni fie ho kire se ni kunu say ma kwa ni ma fie ho no ena ni nua na o South African behind diamond okay why you okay na mpacho aka ba kope na you okay sister na o South Africa no ansa na onya me fa o yire ne fa nko en na no kasa no ni kasa de tie se o to asase bi kwa wo edwoso obulo ho no ama adatam na me yi na ehwe asase nso ama o sa nwam etwa blog mi ana mkutwa blog nyama no na obefa na konso de obefa na konso de eno so de onti an kan kire mi sa number kro na o frozi su no ayira ana da so ho eni ayira ne ko nyami na number cha me dasi dan so oyire de ba Ghana hayi oda so ne kasa oda so mi yire kasa nso se mi apa so de mi na kasa hello party ibin sida okay asibe very harsh mami musa asasem we se oba ne de ne ho kame no eno ne o house wo jemu na ebia ode mawa sa wafo ende enka ni ha obekoso anna jemu kwa na se na adwene ontimi nye afia die ontimi nu adwane se bia adwane se na se dwaya ayewi na ni oye de ne hwe oba no mo ba no akwa ena kwa se 13 years onyini nti se die mia na ahwensa ya se o je se akwa na okó school kwa pon na be ye adwane ma bi na se mi sole nteno ma ye adwane akwa ni bi na so nsuma tibi ko na ama oba nsu bi obo akra asemo papa mo ye ayfro pachian ewo romance o dem pachian
ona asem no wono enti se ye papa no zuwu ye se na bu ni nchika fo pashian o mo so abo mama ne se de ekoso oni wo mo na inanu ye ko ye mo se wo mo gi awade no wo ma me kan kire wo mo papa ne bayi na na mo gi awade nto mo su ntimi nya hu bibia papa na busuya na eka sei papa na busuya na me busuya nyina na de ebra mo ye no ho ade no mo ye no okukuam o ma amfra busuya mo ma bia na ne kwa se me de na me busuya papa abusuya no eme ni kuma si ye ntimi ko nipa na ekohia na ye ma ga se wi na se nti na no ko no mo se o ma me kan kire wo mo edu omu nim ho hwe pashian shawa ho okay afi ebra wako South Africa na ono ni guta ho die te sei oyire no koduru ayi no wako afro me fa 2 days fan of frame your frame ka chem say obeba ana me say adai ana me say no sinye bibia on kan ko ezi so sinye bibia ana me say wo ko bibia ni 6 months performance kwa oba me kan bibia so obeba timo me da ho na me ti airport script say FM sa ne da obeba nse e ko na mu ni nkomo ehwe na setena mu no anse ofra o so obeba no so wa fruit pray was makodu o ko ye te say na wa twi bia mu di nkomo no 2 days so obeba me ka bia so obeba no ko ye no anya sei ansa na ofra o so obeba no anya be sei be 3 months time nti ko ye nyina wa ante ne nka kopem sa 3 months na ofra wo no pashian to ko du ye wa amfra o se makodu David na o twi di nkan ne etoso mienu kopem bosome mi ansa na ofra o de obete ya ne se mint na meba pashian sa na ko ye pashian na sabre no na wunya ni sister ne number ne nkasa se mate se me wife so wo ba na de ntia na minya ka se mi san na won kan kire ni se won fama ho ho ni nka se wife no me ka so ni na ya le ntina na adwen head nya yisa na se nyi okọ ya no okọ yare se sabre de na adwen ne nya nye ayisa o how mem ni me musa ho ni me musa ho sa ndi wa musa no sa ndi si ye de ba bia ni sister no be fa no ko ye se die ni si ye e na ma wa yare ye no wa ante ho hwe pachian na ni sister na wo ha na wo so waje ye no ni sister ne number wo ni di nkomo afa no wo number e bibia wo se what me ni di nkomo me di nkomo wo se sei o se wo ni sister na wo do ho ano fi se ho no how no ko sha ase se ye den ne ba ye se ne ye den ne ba ye wo se de onwa no ka ho sam bibia nkire no no wabusa no so wabusa so nka bibia nkire se woni na di sa nkomo ya ye bisa ho asem nei meni na di ana wo se woni no ni ho nkomo won ka se na ase ba ko akra ono so e onwa pem ka so nye agent ya na mi ne ko ni nchen ye on de won kasa yi mu no wo se ono kra na de owo ho ne frɛ no ma ne be hia no airport o entia ne ono nso wo se de nkomo na de owo ho ne di ye fa ya de won so ka ho bia o so busa na kan we so no kra ka kire onwa no wa South African say one frɛ mi na no mi kasa no ka bibi kire so wa ya o so won frɛ mi ti dia no mo de sie o ntimi nkire eno ni problem no akra eye okay mate arofo se die owura yi ne yere akos no Mary adutwunwa no memfa ne se ne maame a ogina mu gi awade ne ye ne sister panyini Margaret Sewa ya ono te apiedu papa no de yesi wa free okwa abusua mu no abusua se bra krachi ye ware awura no ya mo mama ne enti wo mo kaso wo mu nsusu mu a owura ikura wo mu nim no saade we enti sabani sei dia ene ye yo ne den eyire yo oba no ko ye no no ma ne wo o yere no okọ ye no ma ne wo one person akọ amada eze kura se South Africa o musika kura de ani sidi ne kura de se o South Africa na o bro o mania ene Ghana sika ne nkọhwe sidi ne se da so gina 10 something no 20 kakra da so ai ndi
di ade ndi ese wo onsa no dwuma pa na de toto ho na ye South Africa de ankatena ha katena mam kire se ahai etire yesei se Ghana haska bampa na washing keke kura 30 cedis washing keke 30 cedis nya 30 ni kwa bo ye o babi a yodi 30 no babi gi 50 babi gi 100 washing ukwa huru mo de shampoo fo mu keke no ene eja woni ate ho yeso wo mo wo enwi bi kura ye front front tire front tire wo de mi ya mi bi a kire no na mpumani mo front tire no waka ni se ma menchi ayi ye ni aye nua ba lunash ono wo yetre o wa adwen kwata 10,000 na front tire no bisa no 10,000 9,000 eja na back tire nim na front tire be ye 10,000 ni etre dia dia the better back tire 9,000 wonya no 478 front tire no eno no kwa uwi a woni nie uto a ye pai wonya de be pai ma de be pai so be sa juice front tire no e sha yi mtu yi a wo be sha se nipa ne pai ma na wo wi a nipa ne a be sha be hye no so asan juice ani se dia o ya yi a memu atwa uti me na ho ha me ho na mo hwe no fa mo na se me bo a 10,000 ready from 10,000 ba ani e fashion rig ye let's say so rig ani say rig go front tire no so ye rig ani say rig ani e fashion dia ya boy see wo wo say I for no mo ya for no ta shepa wo mo she front tire na me kwa ware obe ye wa ye fro na ka tire so me nkoto front tire 10,000 adai me nto wonto na ne se wo nyanye I for no nye wo ka tire se obi a shebi memu atwa uti obi a shebi no memu atwa uti nwi wo ka tire wo nye guy onye guy kra eja guess yo mo twa mu ti fata o mo no onye o he de o twa ti kwa na duru wedding de o be she front tire oya bisa ye nua ba no he de o twa ni tiri wa da de la atum kra no edu wedding dia o be she front tire se wan she bia minim se wan she bia won ye yo edu wedding dia o be she front tire eni mo aboka she maboka yeah media me pa dia front tire media me ta ya mpa yo wan se me nimu ba o ta ya mpa ye nti so de kope hairdresser wi o be pa ya ma na o wi a wasan hyehye omo san hyehye o omo wo ibi a enye no ma na wig dia sanka ye 50 cedi 100 cedi say 50 and 50 cedis and wig a fo pa 2005 wig a fo pa fala na you say fala ada Krobea wonte Ghana na 2005 and fala 2005 wig yeah full pa 2005 share enti what the money come enti misrewo se mikura 50 mikura 100 ya minya bi nto wig no why wash na me can wig na me say why wash na share now front tire ko wash wie san wash wie and yes say mi hu omo sha front tire na medwane o medwane me say wo ko wash keke no yeah full tete wash keke no salum no obi ane ne obaji o salum no obi ane de oje salum no obi ane oje na wig dia sata ma na me wo boasi na won hwe na me wo makoda bia na me ne twempran kakrakra na me koto wig ma no enu kura no 50 cedi kura no na ise da nu na o de me de boko dum me de boko dum wahu enti enu kire sebe se ne agya kwa me kan India pa se me kwa koto front tire we pa dia wo kai dia ja what to front tire so ko pai o pai nenzo 100 cedis me pai me de be kwa yi ho second chance for organization shop no ta kanye enti enka me de bet na me Ghana se wadwuma so ani a na no se me di wo bi achi me kwa saloon bi wo bi ba ya wo so wo be ye tonga na se na man so mu yo mu ti tonga me hu sa kwa na ko fa fidie bi na so di hiti wo ye na wi se bi filmba na unim the hairdressers from doctor says so tonge wo mu se ka ne tonga ana tonge tonge da bi ga wo ma so wo be ye tonga wasuma ya unim the hairdressers no masters no mu ti kwa se be ma di oba chi ko ene e bo no tan say nti so wo fie so wo yire head you vika
NS Kwansa or say ha Krobea fed Matias ye DNT a opemre wano. Akwe what to bomb. We a bema now the would do girl at his self Kwasaluma. Ukakatema. Charity Poma or say ye can of fronta. Ye can of fronta. Fronta. Yeah. I know can't name in the pino. Who got 12 years I could. And yes, say, Mommy and Fear what you Wabani Kwasarua, Udu baby, a John Pebble Bitina, no, okay. And Tinka, Medibetna me Ghana, Chinese say, South Africa first and anywhere de. And ye, will be a unim tray ye, will be a unim tray ye, will be a way Mamma Creole and a Papa Creole Ibia, no Mudru Honomoa, none can be a ned. Now to say no. Send ye wa man no sika no yes say no as compared to no monchake South Africa compared to Ghana cedi and amon fama me South Africa sika compared to Ghana 1 cedi no monfa toto te said ye monchake dollar any cedi no monchake wo monso de na menhwa de na we de awura ya kwa kodura sabe manti kitame manti jame ena sa hawe ya kwa akoba well ye be kwa abusu ani mu na ya kwa akobusa oba no ne maame kire se Margaret se wey ono na je oba ni trade as maame se de na aba se benka be ma befo oba na yade ba enka ye oba no efam ene be ma no efam ene ka bom na ye hwekwan a ye betumi afa asomdwe so chi se bia be ma no ne ho so ene ye obeka se beginam senya saade a ohaw na ba ne de beye bia sese abusua bam eno ohaw we nso aba no sebe se de be ma yi kan ye no kra ampa de a e kire se wa amfa ne won side abusua no mu hwan ne kaawa e de fa na bati eyi fa ni ti ma ne ho kire no obi a me wa me yire ne ma ya me yire ho ade ma ya ne wedding na mo fa oba free me nchan de akọ South Africa na mo am ne me antena se anya nhye na mo de by force afọ ba ne ko oba ya kwa aba wasan betena me so wasan sesa me nioma wa wo South Africa wa ba besis abe hind down de ama no ni nyina no oba no manya no sese wo haw na yekese na meti hoyi no bia moa me a sebe na me ko ana me ba well ye bebusa na yeti abusua ne nso sad of the story and now we are Dr. Mankwa Abedu the natural mind Dr. Akwa Abebru ya aja akra mefa akwanya we sonso na mamao ejanom dapa mejoso kire se ye ya wote hei wo ye dodo aja ne kwasampa wote hei wo bua nipa dom ne kwasampa wote hei dodo na ne nam so a ene onu anya wontie didim nkwasam eya wo kan asem bi ya na ye mede o si obi nsa betumi ate wa akwanhyiam obetumi atena ne nan beti wa akwanhyiam obetumi atena nanso ma tintenhwe yesi wuti ate wawu wo ye ho hwe nyeye onka ate asefo enti sane ye wode boa adasa emu anya wonti didim nti yankopon hira wate akra wonso nhira sa ye nyina edan no ye baako e nyina meso ma happy fathers day ami na meso ma kira matiefo mema mo nyina mema eda papa se otwiri ampo yankopon no sede mema ha ne adadwene da so no dan da nyina no ade nyi free so ami ntimi nyina brane ami ene me yese onyankopon no ami because eduru dia bi ne yekan etuoto esibe ma pai be ma de ba de man so na komna busua ba de se bibi ebisibia ye odia papa mo be fa no onyare odia onyade de on family fi eduru ba bi o musi ntina oba be jane ni na ne ja no akoba tani kunu na wo se be ma bebre e de ama ne yire dinio so ka ba abro no so wo se adam na bi sam na nim fifiri na wono ai de edi so akoda no se bibia se be ma nti e ba san so anu agina brane onyankopon de bia so wota ma achi akwa trasi dan abrene abribia meto ncha kese amanana mazi ya wada okusai wow bunkum hine konson bunku tumfo na brane konson bunkum hine ya wada kusano mi ami krum kuti ona e kwa kusano bo wi ano miensa ye de ne tra akunya kese so tumfo nyankopon di munti amen akwa ya trasi de ne dan abrene abribia da bia na ya meka no
me de me kan na maka nipadua de wo ho sisia no ade ya wo dia yo kra wo fi anya wo dia wo wo ska nation ni dia wo wo ma ni nyina ya ma ni dia ba wo kra de ya wa nkasa wo dia ene kuta wo udi agro na akra firi hunsa ati asfo asase so nka ho biem David sin ko de mi kokom ya asase so wo se awrefra asase so ho unya kodura awrefi asase so ba bi osum ka bi wo a wo hu ba bia ona nka ye de wo ko enti se wo tie mi na awia tie mi ye owo nso de yade de yekɔ da bia yade ena di owu ena di owu ba edi nipa konse do enti atrans ye baba bobɔ so na me da me kyerɛ me kyerɛ kwan utie na tie ne ya wo ha ne amane a ebeto da na ebia na otini pedo na nso na wo hume o ka me fa doctor number o me nua ha na mane ye de nka bia nko betumi aso ano amaye me si me ni ba bia mokono no mbosie red park ho na gutu am di me dwuma doctor me de number 2 dwa me sori ade frɛ me wo do wo ha amane ko da na ma mo ya de ankasa bia mint sa ya de ne ma wo de frɛ na ne mentwetwe ho nkomo sɛ mo ho tumi ni ahoɔden anananom kan ho de mi sɛ bibia betumi ayeyi number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 15 and 0549 20 66 33 akra ya trans da bia me si trade ya ese kokromotie nti san ho mopo mane nyeyi da bi wo tie mi na wie na so wo tire emu haw kodan na bi eda so so di akwa na san kwa me kan for already fear ba center ma sa bra me dia da bia me ka se trade wo do opakra blame nto nchia because umom wa America UK ani jama babia Italy fo nyina gi aduro bi omu di adanse wo tire ya de aduro no nko ade me say me yonko ba ko pena mani bi won heba center what the sign ya de apart from that unya bi wo babia biem ono me do no se me am ni padua ntina o ye ne sa no me ye wi anu ma bi ba me nkyere ndem de ye me ye wi anu abagibi no so de sa odon so de bo amanfo mu tiri omu ya se na wi awu tiem na wo tiade kranko obu wase mi tiri ni ma edududu wasi bibi ni na mitrim wasi mitrim mu hyehye obu wase doctor me de mitrim de bosom wo dwa me fa ni dwa me saa e wo ho na ho na tomi na abafa wo nsu na wasi me de mitrim mamani aya me kokokokokoko obu wase doctor me start ye na nka mani de na nka me hunu ade yo beti ade ne ba afa de me hwefoma na foma ye mitum da bia me kase e kan ni a e ka hwena na aka ni e na ani bon so okotrim de se tire ne ho techema na dan nyina e kasa se ni wa ntie no ama maginu papa ni bia me antu ase ama later no bo sa ko facti wani npadua ne kan ya nso ye dum dia na nipa no ye mobo enti dan nyina be transia na ye kamfo se ye wo duro nwanwaso a etimi seti ade ma no ko nanso wati wani sayo ya nso adukuro na be sayo wani nso adwuma na mso unya twinwa mo se nne wani nso sa na ye operation wani so emfa se kan emfa bibi nko wa etem firi wani so ba duro na be yi tena firi wani so ena na ada na me kasa me danya me da ya me nya aduro da ye ma me de bo amanfo de odi ye nom ani yade adura enum wo mo ma ba di bi nso bi edi adanse mia me hunam nipa nso anum bi ono nso di ho adanse se na awia wutie me a waje nkwane Dr. Mankwa so wani yade program de tutum kan bla already fie ba center wa cha ya trase na mutie nya kira nko na emom ye be kasa sedi a ye friends a kira ye trase kase be free kira ko bia da bia trase ye adwuma entiti yade obi wose mani no aye kokokokokokoko wose opusana na miso ya ne hene wo hwefoma ofoma ye ntenten wotu ni na ya wontimi mfansi ye se so bi suso ne mu obu won so wase me mani no nipa wa akira mi hu nanim obu won so wase nipa ba mi na mi hu no wa akira mi hu no sa afo nya tumika bla already fie ba center se pressure bi na abo ani so e gra ko ma de bla se e time friend cataract na esi woni so ade bra wo ba me se me water do am de bo amanfo ande me de aduro no mu ana me kire wa e kosua crate na me je wo ka ho opon sa me no wa ka ya de ne ho asem ba no ma anyi sa atumde na akote aduro anya adwuma e fie aduro tumi aduro ne de ma de ono so na atumde no entu tie me a kira ye obrada ye trase e wa already fie ba center wo de fati ade ne woni yade ne bra na doctor mintu ase ma na ahonto dane abrina bia trase sia na ye kasa muntie yeye
yadeɛ bibiduro ya ka etu yadeɛ ase o bɛnya quick cash nse onum ne na ekɔ timi de obo ha me no ka no kro timi amehwe ontimi ana akɔ obi timi ba wo hwehwem na ye fie yadeɛ am ka kyerɛ maame anifra ebi aka wo aka wasen ebi aka wo se fie yadeɛ ɛnde ya oni eni opa ye mfa aduru nka so nyankopɔn obo ama ho atɔde a ye be ma waduru opa ne aye ne sabi ko yadeɛ bo efie yadeɛ ebi aye ofa ebi aye onana ebi aye o maame aduru wo nso so eye mojam yadeɛ ɛno kra deɛ da wa ye bɛka nyese ye pesika nti no bibu wa atimi sɛ bu ma bi ba mo ne nsa woso me ma manfo aduru ma ne ko ba e wonu maduru se doctor de ya na busa ansɛ ensa woso no wo busuam busa wo fra ne asi bia nipa be 6 aduru no so obanu maduru se de enkɔ ye trase e beka no kra kire nipa enti utiem na betiem ya de blawlari fie ba asante kina ye trase emfidie ho de ye nhwemu ni nyina ye free cancel nso ye free obi no abo aka se oba ye lab na se ye screen agini skada e bi nsi da obi ya ho bibia ye free etua kama amanfo nso no ye de abeka ho se e beboa adwuma na ma adwuma akoso ba o muntie ne ya fidie na nsa wo ya de ma ne ye e be kire ya de no ma fidie nya na e betwa adurama me ntwa ntro me ana mamu odurama ahwa de ho ato be boa me adwuma no kosoro ikobu oba wose ne yam na ye ne ya ebi kra na appendix bi na ye no ondo onum se o sa da bi afidie mbekere so yade we ne yade ahwe ne amu oduro nwaso ma no ko wo liver problem tutumika bla wali fie ba center wo kidney problem bra wo de wa haraba ne yasi ntokura be de ma tutumika na bra akoma no ho bo ntokuro de ya ma amanfo da bia wo ba be hwe ama ho ato me sad number na itudwa number na 0241 09 39 39 15 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 akra na obi fra me say ne say oba kra de agwagwa no mo su bia mso agwagwa no kra makoye de do pada ni bia besu ho agwagwa no de ade na obi o se me de mi ntimi no mu sente se nyina ne pada ti de du twa pada ni bi wo ho uti am betie me wo de tie me ye wo ye be ma na so say awaba empaswa ye nwunu also otimi kan oba no ho hye manu so onso mi kru de da bia ma no ba doctor anya dura di siesie o siesie amahwan ye nti no mu siesie on onso de obra ba gi aduro bi wo pese odi tua be ma bia ma okotua wo pe de obesa be ma bia ma osa wo pe de wo fa na faduro ma de wo fa na faduro na mo wo pe pada ni dua de ade bi dia aye ready den e chale tutuka bla ready fie ba center wo du aye mra wo mpam sa de wo de wo se da bia meka emu ya mra ne boonko umma ni wudi ane bo ba den enti mo amran brantam de awo no so na duro ho enti wutie mi nananom ne awura an makatachefo atumfo mo anwo bo de office owo mneye ewo na da bia am kasa ye de aponche ne be ma no ene ne hwe an na bebe no ene akokɔ a opam ma pa ye de ye nananom aduru ene de oba header charge o ne ye hu aduru na ma bo kwakoto aponche mo ne de ya de na ma ene de okɔ so do brada no kakra bi de fa gu nsam wo wi afa bi kokomudi akora sa bi oba ma wa tra wa kodi fom ebekonu ye pa mo say yes enu wo ho wagina so ye pa enti ye kan se bi e kan man for da ba ne aye o mu nru amu mu wo tie na so ba ma no so afon ebi akwa akodi empama gro bi ama yade nya empama gro nkwa na sa yade ne ba la tre bomba ye kokosu bi akwa odi agro no se bi obi so infection ebetimi aba so wo de se bi ayo na ma ba ma na fon tutumi kabla ready fie ba center obu won so ane de ne ho agu nsansa ne ba ma no ho nya akono entokro de dan bra ye wadura di gu nso ma de tuma na mo ne yigum o mpa no ye wanu no nwanwaso mo de am de awia kora no a ne se ensuo tuto yi mintimi nya sa aduru no eduru pebra mo waduru am de awia nkwa ne no a behuru sa na abin correct wo de abra di fie bra beji natural bi ye ho na da bia akora me kan me se ye ho de oba wo to ho me yam no bo so me yam de waduru ama na de ko me se amesi di ama na de wa de ye ko so kono a wo kono a wo se mposa me posa ama de obi an ye funu ya ne ya me hwe de wo se me tu nsuo gu nchanse so ame so mani pa no me to so de mo mu nom ya de biduro kroje ne ye no ho enti wutie mi na se na wutie mi wo he ne ya de tutuni kan fa bla wurade fie ba center so kunyu abo ato form a me kan fa wurade fie ba center ma nye se bia ye ka se ye ka da ni po
wo mo nyankopon nam ye so asom yarewa no se ka se mo nkwa so medi adanse mo ka sa adanse krumu ba nya ya amse ko ka de nyankopon ye no awurade fi amawo e kire amanfo no fa afoforo bra wo ma bi wa atwe mo da no ofre mo se doctor se mi si di hu adanse no ena mitimi ko afuum na mo se da bi ase nkwati aduro mra no na haban enso haban onwura mo ba e be kire mu nno no bi ko nno no onwura mu o mfafuro na bre wo ba mitirimu nya den ye mu waduro an ya kire obi e kire brada anya no nku na Dr. Mankwa meye na me ka say nipa de wo kra ne waja pade ade wo wiase sesi ai bibi ekuta bi anya wo dia wo kra ne waja pade apart from wo kra ne wo fudo obedi agu yam no na awu ade ko apart from that ni eja no wasase we so nti bo kra ho ba David si hwe na kwase bi amo an dai enku nti kire betra se fam hunam fam me to ade aye nto no ma ye basa spiritual knowledge me nkrata asem bibia akoto nsem nyina wato asase obi su wo je ode ani ade di nsika beje bra de fie ba ASANTE twori ampo nyankopon no ochiri kwase abu bra na ye nyiwade mfama wa awurade din mu ya kra me sad number na YouTube me ba be sori akọ number na 0241 09 39 15 15 0241 09 39 15 15 and 0549 20 66 33 akwa me se wutiem no nya sugar yade atumi kabla wadi fie ba ASANTE bibia si wa paye no da bia nso afurumu ba enguda e fe na bo me kanfo se bra wadi fie ba ASANTE ba yesu to o mienu free stola ho ene ye wo abo no nso ho o ba wadi fie ba ASANTE me di machine ba cheke no nso we free stola na so we abo memu odura ma ho ato enti wutiem se bibia si wa ya na se nkwa me kanfo wadi fie ba ASANTE tutumi ka na bra ba je aduro ni bi nanom ena da bia me kasa da asma aduro ya wona ya busua aduro awetumi awo ho wo de abra awurade fie ba ASANTE bra ba gibi ena wo tie me sesi anso wo de wanya breast cancer ni nyina tumi kabla awurade fie ba ASANTE ya mo waduro na ahonto na ya wa he me si ani ba bia okro no bosie red park Kumasi Krobea ye wo de ofo ka tia bosie red park okay atwa kwa amorola bang nenu okay usi akroso okroso apradiafo na chi okay taxi station ho odo kwa do be kan se o me kwa awurade fie o me ka se ho na ayaresa wo tibia ma awurade fie de bibia na chira bra se oba na se de mu opura be mu obi am opu so wo tafra be tafri bi de tetiwa de betetew wo de sra wo twi wo sa wo num a wo num awu awurade nyankopon di mu nti amen awiai Dr. Mankwa the natural man papa no matene nka no Kumasi Kronom bosie red park ena papa no wo se ya me no ka se wakasa wie ma minti number no mu bio mfama wo na frɛ papa no se ya ade a wonte ase na opese wote ase no obekire mu na wode ama wo number ne ye 0241 09 39 15 afei 0549 20 6633 fresa number we only traditional doctor Mankwa ankasa se ya ade biara wonte ase no papa no benya abotre e de amawo na wakyerechire mu nso enawiai na ode amawo enawiai Danis creation emu adwuma yefo nyina a very good afternoon to you anuanom ne adofo amutie me se mo ba Kumasi atonsu a ye ne Fidelity Bank no e de dia nimhwe Danis creation anuanom ne adofo wutie mi se mabo Danis creation din na wutie enuoma a wo no mo ya tie ebia uye program bi o to nsa fredi padom o pe woni a ebeye invitation cards e dia mawo eno na Dani oye o pe se yenye key holder se bia yie ana wedding yemfa mu mfonyini ne ntoso eno na Dani oye yenye embroidery yenye t-shirt printing yenye lamination yenye pull-up banners afei yenye picture frames yenye type setting yenye flexi banners yenye stickers flyers photocopy graphic design any DTF printing adia wo hia e fall within sanioma we ya mabubo bui enuanom eye Danis creation ene eboa wo sa akwa ne so atonsu
opposite Fidelity Bank no ye number nie je fra yen de wuhia no oni en discuss yen kana ye moa simple Danis creation eye 0242 186865 and 0554 232767 offers ahoma we ya ye beje so ye no be kasa ni akire nsemu nso ede amount adofo ni ade hye ye ntwa ye ho na ye mra ne nto aso apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pi ni menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo aduro ye ma general well-being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And there also we Hepa Plus wife. Na abwa no. Hepa Plus mixer. Magie drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du yenu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejwede nkra so ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kade wom bia kyerɛ me. Oh, na ade be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Ade minim. De me sie wo ane say. Makoto dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi yatia nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma. Na atumi se sabro so ama me. Na akwaso ya wonim. Se ema ene mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi ene ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Sa wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 020168717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa Future Life Smart Food bebo afei de aye abusuan chemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic area no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayimu Crime. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, Waben Sofolai alignment. Ena tema, Ubenya Biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that Chehuban. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen. Ye de wo mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yensi yie pa. Me kame kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic. O ma bem papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni hye hene. Ebe kire asa kire ho adura. Yemfa nsa wo yare fast cra. Oh wada. Na aduro nkitinkiti bi a se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure
typhoid ne kagyadeɛ mmarima yɛ mmerɛ wɔn mpam nyinaa wɔsa ho yareɛ wɔyɛ acupuncture ɛsɛ sciatica ho yareɛ nyinaa wɔyɛ detox etwi fifiri nipadua ne mu ama wo ho tɔ free sɛ yɛmfa yadeɛ nkɔɔ nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wɔn abɛn dodo branch bɛn na wokɔɔyɛ no ahenema kɔkɔbɛn a wɔbɛn Geomas Company eti mu nkwanta no so hɔ a wobɛhu Faith Homeopathic Clinic signboard sɛ si hɔ kakraka wɔn numbers ɛyɛ 0275 96 94 14 ɛna 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic wujidi agye wo nkwa owura bra da bia sanopo awio anwumero mehu wo me fia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efi kama a wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu agya asante mama nne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo a na tu ye o emfi duduo nie minya wo ha bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem firi se owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban heye mi koho sisie we di oponko pedentem de je won numbers ka ho 0244 299520 and 0266 432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve adepa wrani krom hade wonkwa na wonim adepa no piao unimme entwam me di product foforo bi aba se wonya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo phone accessories be it batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus samikan se krom hade woni adepa hene no se me mochira akwantam na me ho preme kumase hade adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus and on papa no. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, out of 4, Yadamase, Yakoya Yaba. Aha, ye 102.9 FM. Aha, eye, OTEC. Afei, Yankwa Humanisu straight up. Na yene Ewaba Sewa Margaret. Enkasa, Ewasan Komo Weho. Na enawiye awodadie mu nchia nkoma wo udide afia obafia United Kingdom mu UK ena wo ena wiai wanya afeko ede aka onfie ho na wa ankasa onyonko a wo Ghana ha Priscilla osei ena wiai afia ena ye wa wodai osire nyankopon ni nhira osire na ho bambo osire ni nyinkyere ene ne nkwa husan se enkan happy birthday to you, God bless you. And now we are traditional Dr. Dawood at the Dawood Herbal Hospital ano opanyini nyankopon hyirawo na onto won kwandem we are me comfort Dawood Herbal Hospital at the mount se wa wutie me o last stop nie sebe se wo ye bema wotiasi na se obema wu a oye tiase wu papa no se wunya adage na wututu anamo na wo ba ne nchen we gyeso krapa edane enka ne na metro fm ni wom no a wato adi se wo ye oba na sebe sa abre ya ye kasai awo ho aye wo den ma wo pe ho anu awu na adanse amanfuo die e wo sa so ye mu e ya apa ho enti wonso ebepa ho ama wotumi anya ba ne bi e de ato na so a bra na papa no nya hwehwemu
wo huna de kode a abedane si akwanti a ema wuntumi ngo menu aba obenyu ahoto se wo ye obi a esikyire yade brafo e bia beto so wo pe ho anu a wunhunu wo de ye mojabroso stroke yade na age wakente so enemu yade bi na etete wo wenya prostrate mu hawo ye de rubber atuma na ya ka kire osa ye kese a ni nyina wo ba papa no obeboa wo se wo de ye ulcer koko na etete wo na se nipadua mu yawo a akwanya no aba ma wo brejo so krapa Old Metro FM building ni mu ni ya monkomo osi dua ma yaresa enti frɛ no 0244 886437 0244 886437 ɛna 0201 681 717 unya fresa ahoma wo ya Dr. Dawood obejo so no ne wakasa awi adofo ma menkwa ahoma ne so na mene Oba Sewa Margaret ya be ma ibu ni tin no ya de nkobo ma Sewa awia yo Tech FM so ni ma han eja Oba pa na mpom te say Nyankopon adom ya da sese ya fro na wie ya waje so ma me me pa to me ntwa no wase din de say why na ubisa ni din Kasa wase din de say Osi e fro Sewa Margaret na ye fro sa anga mi di flower ni Sewa na ya te kana na ato ni ti won so ni ni din o de mo nkasa na ye fro se me pa che wo to bo ye fro Sewa Sewa dem de sana Margaret me de Margaret woni mi di that one de no an obi afre na wati die no wo ka enti Sewa de ye odin na ye fro Sewa de o de Sewa de aha we de ya me na mibusa eyiri yo wunia ne Maria dutwu wa minia no pa me ka se nye minia no ende edin ne de watwa on the ni no ano no on the so on no any change when ni din na ayi osiasi be Thomas yi unim no yo osiasi be no ka amka me ni mu da ni ye na mo de sa afre na me te sa de ni ma ne Thomas ne chosa ni ni din de unim ane Thomas na chosa no mfrefre no na Thomas enti wo ni din ba ko no nso nim ni din ba ko okay ma yento aso ene emu nyina mu nim din maako ayi papa di asem ya ba me ba wo de ma me nto amasem ne so o de asem ya ba yanim ha na sem ne se obeye ewunu akosu ho ade o papa gina emu o ma me side no ona wugina mu se maame eje unua ni trinsa na wunua no ote ne nkyɛn ɔne ne etia onka bi nhye ma ahokyere kakra ba be ma so afa ya busua no mama munua ba ko wo South Africa aye nkrata ma ba ko wo nkran adane connection mine ma beji oba na firi ne nsɛm de ko modi oba ne ko ye no sebe wakwa konya adwene mu hawo onya adwene mu hawo wie ye no ma be dane ato ne so obesesa ne dem ne oma kora de ba wo nkyɛn wa piadu wa wo ye ne wo kasai usi wukunu se untumi ngi wunua ne ntena wo nkyɛn enti de o South Africa na be han dan e de ma wunua no 2 years na so wasase sa ne oma no de aba ne so sei munua na nya hawo oka ho asem bi a mumfi no enti mo jai oba no na mo de abɔ ne so ne ho mete enti no aba ha mumu nkyere mu ne sɛ oba Sewa nakasa na edika no wase wo tu kwan no ye nyina ye ya ahoboa ne ye pɛ nkata ma ne tu kwan hwan mu nyina wase anuanom ni nyina na ye boa ne ma ne ɔse anuanom no mo na mabɛgye ne yere ede nakɔ ede akɔma mu nua na ɔwɔ South Africa hɔ no enti ano yi a wowɔ abusua ne side ɛne sɛn me pa cha me akwamsuo no kura ne dika akwamsuo no kura no to asam le frɛ ma mu se ni nua na tukwan won mo le frɛ ni se me hu sa ko so tukwan am se ni on le ka tere me dia etia ne se akoso no me na me ne tena ye me ye na me pa pani enti me nua no nyina ma ne die
Obia, dear, maybe Pana and an answer from look out with your one time, and I'm the man for Tank. Look out, be more than Tank. Many are dear, you know me not, I was South Africa and the bar in Chef. For no buyer, and I wait with your own kind of take out no come out, you know, your South Africa and the bar in Chef. That time with your own kind of school, and in your baby tonight. Then she made no come out with one in the ground tonight. And South Africa is here, and I just a man. I think I'm it's just one from all the things who are saying who answer and now Thomas, you don't also ever one of our songs, you know, one so I can open when an answer and will come on over by I'm here to mean I'm making some money for you. I'm never going to funny say, in particular, the other to look at you. I'm a little show on with you. And so we are looking up through. Not that only will be so more come out in a bear man, I do not have not so much of the young working. And the Christian young men and talk to one only say so at the end. I am not out of grass and young side. It's just when you teach one after you know, one not to bar. And I'm just too cutting a book from Messi. In the car and the house of star or so young was telling you. But I'm not the answer. But I can't see one of the word the star, to move on and he said, you're not so much Regina. What was Regina? And so I'm not the same that whole crowd that the king some make at us who are said that number 10 sister. Then I'm waiting who you are, you sister. You mean I'm one me after. And Yama Thomas, the man, or that ya mission or can't not come to cook for Penny and no brilliant and the family and see that appropriate not. But Thomas never come to crown or yellow couple. But I can't crown a damn and the dinner while you cannot push the piano down for one or depot. Then I don't think the dinner while you're energy. And I almost saw near my ear, I was your co-valley. Remember who movie. And see. Then I'm not a minute, and when I look at see that was here, reality, I made an minute bad. Now, your wife said me, I'm looking about no complaining after me and happy. You're not the same thing I'm looking clear, so what about the here? One shut and not for that, I'm not young, you never knew what you have about it. Once Miss Hadley. It is not your say, and it's a mystery and meet me in the Ghana, because I don't know I'm a channel here. And maybe I'm a million with you, when it is a star. I walk around and swing and do my funny star. And I think, oh, you're too young, buy that's my hand. That's no one I come out a buy in the baby. A buy and the son of house and a money on the thing. The Tiaba, I go to your mobile when in the hand years in the power. Then she of a so one year there was sort of supposed in the question. And I mean, I said, Mr. Makusa, and I jumped up to class of them on second minute. I was here, mamma, dear. Tanti mama media ye me so hu ba kunya be ma no ye ba ku sa be ma no be you free wo bi sa na juma awoye an sa le kire kwa hwe ni ko akose kura be ma ni free mu ahwe bu na wo free mu sa na sa nya ma ba na tawale ye no enya so wo bi ku si na bo ntia no na wale on ka bo hwe ntro ka me le mfon so am ye ebura o ko so mo ko wale na asofo ne sure ye so mo ku ye jemu enya na me ko bi and none of the court, you about them about what is that. And none of the enemy in the court. I said, I got the sword, and look at one. You didn't want here in the movie. One, and the DNA warrior, the hour from his friend, coming back one was dead. You can't see you, can't be dead. If you know, I'm here, and I'm a person who engagement, not a game. The person now, any idea you feel. One, I said, at the end of the session, I'm happy. I'm a sick, I am family. I don't know, men, yes, I don't press me one. But what I want my now to understand yes, okay, Enti. I'm not a better year. When your problem, I want to explain that to say, for what doesn't mean you're going to be a vehicle. The coin is so one, I tell me I know what they're moving. Me, I never can say, that's my. Oh, this is okay, Obasa wa tobo me enko the point ye di kan ne say
wo say wa ye de wo ka say enya wo na oje wo nuane eti ade se maame eno ye baako okay mienu unim kwan ye fa so a wo nuane fa so efri Ghana akọ South Africa unim hu bi okay now one ya wa ka se mi tina se maame an ka mi sie wo ho ni wo ba tu akola ni ko ezo mi le so mbe ye ni ha maame wo no be ma na cho sana le ko pie Emma mi papa mo ko tire mo ko ye nwade ya ndi wo ma chiko obi okay afei eno establish ye na akwanti no so ma mo tire wo le wa ha na mi na le friend ni me de me anam se me ma mi no me me pe ni ko bi ta bi ya ni me fufu wa ni mo kra mi si ha da wo ye ni so so mpene ni me ko ya ma pe ni ba ti ya ba te ni ko do ka se no so so mi en so ba so ba ti ya bo so na so mi en kan wo ko sa me shi an no ti bo so mi en kan wo ko ni e bi tu pala ne dia ni ya chiri ana pa hu a ena takra no ni ga ti no se ni ye wi na me nye ana se ni ni hu na ka kra ni pa ni South Africa no akwantuo no unim hu bia na ana me tire mu ba no ne wa wo friend me sa ne ba yale ana am see you ana me be so ka na mko tem ko ga akala e ti me ko ana so si akala ya je ma ko hospital kra me ye no aya se nya akala ne yale no friend ne mu go to find a person actually and was friend. And all the country and saying, I found your yelling now, you're going to hospital, you're getting a muscle. Now, go to find. There's a company in your moon, you all know what it is to find me, what the other was friendly for your machine, you can baby. Me will be a country on. They see what sometimes to talk about your class or the family. And what other class of the family, we have nothing, but I will see a Juma once and you know, I get to the waters and half and one person I will listen to him. Uncle Shina gave me a yawa for me and woman is here. Yeah, yawa and cotton to be there. And I say, okay, I was behind, but I make the member. And I'm still going to say, now who come? Who cried a whoop, who was in a little bit of a crying for papa. I'm a little papa. Happiness to so uncle, non cram and getting up in a camp of the monaco. It was not a year in I'm in bed, you don't do a happiness and I pressure the year. And I'm here in I'm in bed. And near my office and near my bank here and near my dear, you don't know what South Africa. And now, what prayer, I coach me prayer, get to a catch them, set them in the smile, but you said, you used to the valley of holy. Or prayer catch them, section my dick, that one only near my son and your man in Chile. If you make it near man and promise me here, and I'm here, Minian, is what I can hear me and you that said, near mamma. And I'm giving me an image. Just like I said, if I'm near my baby, I just am not come over. Don't worry for me. If I'm near my baby, I have trouble. Okay. I feel I'm not in your man by see what you may call your cousin and give you the mother Corana, just an friend. And I trust an friend, the trust an friend was in a million and I'm fight. What I want to buy. And I want to buy in I will catch them in. You want me to find. I'm a dog friend and buy a lamb by a catch them. And I can't say, again, walk on walk, out, now I'll get them quick. I don't want to come to a cranny to my background and come a party as you do what you have. They give me a man in the motion, I'm sure for one family. What could be a flower friend, you know, and ground, or a flower friend, or one friend. You can get no now have them into the time. You know, and yet, just a catacata, so I'm because I will cut out the moon that I can't walk on one family, and I'm over to find them. Maybe I'm a client who could any people for boarding young or Haman, my own friend, today your own friend, woman, the day, the planning probably in a young media. It's American planet, I'm coming. And I'm coming to my family, and she's not a friend, so I'm saying, I'm a corner. And the prayer number and I'm a friend, he's letting me and I'm the now who could have happiness. That's all. And then I thought I work for nothing. I just saw one on the press. I had to mean my son who could damage. And I'm saying, I'm one master. In the true man, give you. I don't understand the woman, but I'm a friend, so young. And I'm so young, I was you. I was so young, when you mean I'm not going to call my yelling. They don't know that your own kind of friend is that well, piano the next tree would not be a cry for.
was man to so for family. And I'm saying, I think, for Papa and back around, what do you see? The ice and I'm going to see and take the band here. You never I'm the company, the company bar. Oba ya no yade ba no de bai e ya adwene mu hawo. Na ya adwene ha no no se kata kama. Ti na company bar no ma se ye se nye diabo. Ni se diabo die ne me kwaso nti so die. Onko. Hwe maami e se wa ho se no krebe ne wom eno ye ane ana dabi se munua no ne yade mu no anuanom ne nyina magyae munua no de nabo ono Thomas yi so ete say aha brayade ne so anamawa wutu ide watre bra ho enti obaye na omokoda ni dia no na muda ni dia le ye na mo ye sheli bi dia ni na ko bi so mo ye sheli bi dia bo mo ye no se aka o ti da ko bai enti na na won kan no so won na control mo na ni mu bi won mi dia mi wotu ka ni mu to won no de betna ati da se kwan no so asori fie bi ho de betna ho ene bompa ya mi ko he wo mo ba ko ni bompa ya ma ani ko ba ida mi ko ya ni ya au ti ta pe ni dia ye kama oba obeki ni da de mo kama eno ame ni papa ne kan me papa e kan ga ka wan san ko no ko ba ko pe kan na papa ko ni ye no ye de na ba ye wo ni wa ba hwe ni anka pra ni do ni wo no a hwe no de o ma ne ko na bi kami ni na ka pra no ntini na si di ni na be kan sa di papa na nye e ni ko ma le pe dai te ka hai da ma ni le so pa su ni ka ni an pe ka no hai da o me ja bo na be ku ti na ku ti ha di e yi ano o mo ko ma no ka kana nte o no ka kana o no so so wali an kwa e ni te tu no di tu no me papa e de me ko yi mo ko tana o tana ta bokura ta kra ma papa de ko na ta ne di ma le ba ta so ya le yo ba wo ti re che ni wo say oba se wai ono Thomas ya se mo a wo kan ne se abusua no mogyae mo de hye na bone so sesei enti mo de hye no ose tobo na tie dia meka ni wie untie nwie na wuyi ano se wo kyerɛ me ɔse sesei mogya mo de hye na bɔ ne so nti akwada no ɔmpɛ ne bio saa no ɔka akɔre de sie ni so ɔmpɛ no me de me maka ka cho san ka ɔma ne nkɔ na papa ti ase kra me ka so ɔma ne nkɔ ojini ma ne nkɔ no aka na nya so le hye no wo no wa hye no enti sesei mo papa nti ase bio enti so ɔde ne kɔ abusua hɔ a ɔde ne kɔ hefa mo nkyerɛ no ne enka nkyerɛ no abusua de sɛ yekuro mo na na no ɔde ne kɔ mi ɔfa mo so ma metena wa ye ba ku ba betena ho adire mu oyele to ba ni aye no mo chosa no wa ya ku so be eye ewura eye yedase ono ne de ba mu eye allegations a owura yi eleye wayi ne ho ano ose ono de edikan onye ni nua no etirade sesebe maame eno ye baako sesei enye owura yi ene hwe akwada no sesei akwada no te owura yi nso fie afei se owura yi se ompa owura ne biewa omunim enti omfa ne nkɔ abusua ho kyerɛ sɛ wɔka sɛ sɛbesɛbio abusua sɛ omunim awade ne ho hwe no ne wɔfa baako betenam enti saa ofa no ɛwɔ hɔ so ɔso obegya na omfa ne nkɔ mate sɛ ɔnom wɔ saa ofa ne nso ahoma empre yare ma ho o sɛ ɔte ho ase a ɛyɛ atena ho ase din na anu afidie ya so mekan sɛ sɛbesɛbe utumi kwabai wakɛsesɛm ani huhu hyehye minaminim apɔmpredesɛm ne ahomasoɔ no gyae sɛ wo yare a ɛhɔ na abehu adɔfo ɛne watamfo
yade ya o yade ya ojidi se awurai se ye ya ye ka sei hwan ne abusua eye anuanom ene abusua maame ko papa ko se ye ka enei se awura ne da ho na wansori biewu a udi na de Chester Thomas obo a nickname Chosa yi woni ho kwan se okoko penuane kura bio enti sesi ya no sa abaya yi da no wansori biewu a hwan na Chosa ko na mane sister u na ayo pagina a wote apiedu a ba sesi ye kire okwan se sa wo se wo mpeni biewu a fane ko wona akopa dan efie ma ye koye akwada ne ho ade wo kumase ya bra wanim Chosa wona akoye sa ade no okope efie ma papa no e ma amokoye wo yere ne ho ade wo ho papa ne wo ban ne pe nyam pe papa no ne ne ba no na papa no no te he no wo akurase akurase obi me kokoi no omo ye koko twapia se kura ye koko goso no omo wo fashion yani na mo pe efie ma ene onua ni nya ne pe da ne ni nie se wo no kura wa amantem na wade ne ho hwe ni ho a wodim o ka sa ento wante so oka sem ka senti ntima ka sa o ka sa ento o se wo no nyo ne gina gi trade se maame na ho ne gina na musa sama ne gi maame die no so sen ga busa no so na akoye na ankwa semo kasa mo se kasa aha wo na akoye me so kasa wo na akoye hwan na je maame de se wa na je ye ho le nwa pani na na ko kula so se wa no agi ne so amfra busuafo ne so no agi wa agi maame de ndia o mo so ntimi kan ho hwe se wa na je maame de no Dr. Basa akwa beburu na na tiburu su na hote say very good nyankopon ya dom me so be ho den na wiai yasane ahia bio adofo onyame wo ho hebal ene Dr. Basa wa ha na na tiburu su nso wa ha wadama Basa herbal capsules ene Basa herbal ointment da bia meka ho nsem wa afidie so de kirewo me ankasa manim anuanom ne adofo enye adansi kurumu anase kasa ene yepe edefo obi aduro ho na emum eye de aye ene yebetena ha yeka ede kire adasa Basa herbal ointment ya ye kase eyabatanku no enya agrodi o enya agrodi abatan muntumu so na mumpebi na montonyusu na beboa mo se mekani sei na wonte ase a doctor kire ni die nti a eseso obatan otoyusu nana Krobea medas na mechia watifo nso ojoso odo ankoma abade ma ade achi die na se ye chia o take atifo nyina ojoso Basa herbal ointment yesi ebeye ni nyina ama sure Basa kasos so masumdua befi sure Basa ointment ni die de bia ye kan wa se me ba me ka se san kadro no ye chemu 9 na nke ye ton ba ku bia ebo a ye deje no na nke 9 no o beto a o ba na okuta 50 cedis na o di aba na enso no ye ba se ye bebo adasa eni nti ene ya ye ne ba ku pe no sure e di kai no eye abatanku eye enkwala ho adwuma papa eye enkwala ho adwuma wo de sra wo ba ensan ngu no asramunye no asabranye no entosi ngu no emane na ntentem na de esa ya de nwanwane se ebie enkwala adwunim wow that and Father's Day me be frame of frame na minim number no frame no so oh eye mo na mo ye basara msnya ozo panini me to aduro ni bi sunyan ache wow na me hu se masade ka ba ho na me baba akwa me di bisra no ene me nana ono ane oso ono one ne ba di ba pen nawo ene ono so na ne ba ne nana odi bisra o mu enkola ne ye soronko e wa abusuanu wow adniema enkola ne ye ofie ho no e nwanwa wow because obusa wasem a odum se ano odene sure ana muza na se di asem na so ka na Krobea mi ka kire wa obesere o ti na omu ma ni ma me na wakola na chi no wo na chi no obuza na se mama
ɔno so wɔn mo frɛ ɔne maame nante ɛna ɔfrɛ maame no ne nana no so mama ɔsɛ mama na mama kɔfa beebi aba sɛ beebi no ɔhyɛ ne yam na hene no ofiri bae ɛna ɔso wɔnyina ɔbɛka kyerɛ ɔso ɔnkyerɛ no saa tam no ɔte da sɛ tam bi na ɔmo noa mo ɔka sɛ adana wonua fufu a wosɔ ne ho nsuo na mo no noa nsuo na kɔhene ɔse nsɛm mmienu akɔra no abusa no no nti ɛka sɛ ebia adwene ma na yɛ dɛ sure enti basa ointment ne deɛ ɛyɛ abaatan sure deɛ ɛtɔ so biem no obi apampan wɔ no ho obi apampan wɔ no ho sɛbe daado me ba me kan wasɛm sɛ sɔfo bia no ɔne akɔla bi te akɔla no yɛ adeɛ pampan di ka no yere pam no basa ointment akɔla no anya asetena wow basa ointment obi ahonam yaw ɛyɛ yɛne ɛyɛ adwumaden wotena faako kyɛ wobɛkɔ aba na wayɛ mmerɛ sɛm no basa ointment ne yɛ adeɛ a ɛyi nkasɛm ayi firi hɔ da bia na obi so wɔ pɛnku ɛhyehyɛ mesrɛ mo enku ɛhyehyɛ amokɔ hyehyɛ ayekaduro hyehyɛ enyi nam yawo mfiri hɔ ahaban wonsa nana Krobea bi me ne wodi ho nkɔmmɔ sɛ ahaban ɛyɛ yɛte ahaban mmienu bi wɔ hɔ meka ne mmienu bɔ nam de to dam anam gya hɔ kɔ a adeɛ kyine so ba mu do wɔn ka dɛm ka ne nya ijabeto tumi wɔ ahaban sure edi ahaban na ɛde yɛ adwuma no ɛne na ɛyɛ adwuma wo de sra so obi a wɔn kasɛm yɛ wo ya wɔnam yɛ wo ya wo de fatwi ne dindindin fatwi man ka kasɛ no wo wi afa bi sra so adeɛ bɛ kyine yɛ no 3 days kasɛ no nyinaa mu yɛ ɛkɔ wow obi a ne ntina paapai obi a ɛnsa agu ɛnan ne na me kyerɛkyerɛ no ɛnsa bia esi a me yi me phone akyerɛ wo sesi a obi asrendi from Canada ɔsɛyɛ ɛna ayɛ no ɔmo so ɔmo nimu deɛ ɔmo nimu baabi a ɔmo yɛmfaayɛ na wo nana Krobea ya no so otie wow na wɔka aduro no ho asɛm ɛna ɔse kai ɔfa number no ɛna ɔfrɛ sɔfo bi ɔno busa sɔfo no sɛ wɔnim aduro bi afrɛ no basa ɔno nso papa no ma frɛ no ma frɛ no mato na aduro no bi na ne kasa yɛ mu ne na dance die mu no sɛ ɔyɛ bi a ɔyɛ no kwafo ɛdi ɔse ne me sɛndi adeɛ abrɛw na wo nso asɛndi de ama no na Krobea ni opia wo behu no ɔsɛ yɛ sesi a me ne maame ne kasa ɛde bɛɛ dɛ ɛbɛkɔ enti ɛnsa bi ɔse mfie na ni Canada ɛnsa bi agu nipa bia to basa ointment fire ɛbɛhye ne nyinaa atiefo adeɛ na mehwɛ wɔ m'ani so no ehu basa akɔyɛ ne nyinaa basa ɛnyankɔ na mede bɛkyerɛ wo na ɛkɔ wie a definitely na suki me ba mede baako so wɔyi tɛre wɔne deɛ ɔbae ne nan ne ɔm sɛ yɛbɛtwa wɔne deɛ twa pictures egu hɔ ɛkum kuro no ɛma no kɔ mede pictures bɛkyerɛ ɛnneɛma a basa ɛyɛ no ɛnko no yɛ adeɛ a ɛyɛ ɛnti na sɛ ɛbɛyɛ ne nyinaa ma wo good enti obi a honam yɛ wo ya obi a woyɛ gbaata woyɛ adwumadene adeɛ bi a woyɛ bia wonya na mmom no bia na obi tikam no osi a number no ɛyɛ 0244 26 77 25 0244 26 77 25 medikitua bi kan wa ma no mesro ma mo won kola anwohye wo mu so me ya na nkola no ho hia me chembe no fo so akola ntimi nkasa nokra mesro wo akola from day born no ekosi 12 years anwohye wo no so a fa basa ointment sra no okay wo de sra na ebeyi bibia wo no bia afiri no good ebeyi how bia wo no so bia de afiri so good eti mesra mo pe bia kira kwai na esi ami abikasa na na trubruku so owaha obeka baabi a obenya duro ni bi ato na afi wono so adi basa eba capsules no eno so ho adanse na na so mu dase brumura ma menchia watiefu nyina na mema na nafori aha wiei ewo macro school park nachi eho na yare sabia wo na oye ohene na nsana ohene bi anyi wadro ntum se wadro ye no ampa no wadro ye nokre da bia da na nafori kan basa heba ointment ne basa heba capsules wasem wow
or the treatment ni ade nyina wow na nanim nso ngu ase da esanse ade na oye no na konwa no so is a stake sanse ohene ukokodi atrocess ya asem ato wanya asem ye kanfo basa herbal capsules ama atiefuo nyina meni oba bi ato nchia na madi no ubedi atiefuo mu ntie me say meni oba bi ato nchia na madi no ubedi medi ni nyina ye say wo se wode na fiti kromu yawo no wode hyase mra wo hyase se wo ye bra and over 32 years or hyase 12 years was it not even a single manta wo be ye bra won konkofa bro ni aduro yes wo konum painkiller na asanso agya no osa entimidi basa herbal capsules ho adanse kire no ana wo ka kire m se ne ye nto nchia se onum aduro we se friends basa herbal capsules no na ne bosome so na baas mbieunu ante aye bia ode ni trito tam se awura enye obi na ekumanchio mejimadro di sure we die ade ba ko ni papa masam no se dia asam ne tie no maka sure me mfa masam nsie sanse nyame ehu wonim se onom basa heba ka e be ka 2 weeks am wonya no menses na mka chance won hyase no me man bottles no tu enhyira nkan Israel nyankopon se ono nso no ho akwa se won adwumam wow Ankabia ote yawo no hu se me ho ba no sa pepepe nya se adwuma na no ho asare na ye me yawo anasa me de ho nyame ase o nemom yawo na anko wote a atena no so from age 12 a ene wanya mfirisi aduasa mienu no wanti pains ni biem obuni nsaboko a wanti yawo bia se yetena fidie so hanom na wonim nipa da sani o yesi fidie chi abo ani sunku ja ni sunku enti wo fra mi a o bose no o kanfo basa ka kapse na me se enchia na eto ye no medi fa otri ni bra na se be yo di tri ni bra na mbo honi asem no kam sen ka dan manum basa kapse no fo abom na nko no obedi no gina wahuno minti yetena fidie so ne kanfo basa herbal capsules ama ma se aduro wi abasa besiesie ma ma fichi kroma ya asomdwe wonsa na obu so a ensisi so ye no atimi abakama na moja na ni ayefe moja na ni ate na nse wahwe a wobu wonsa ya hu se moja no ani ayetum kakra ebada kro na atwa ho a na abato aso na no wonsa buo na ensisi so ye no obeduru mra wo pa wo no wahwe a ho be kire wo medofo fa basa herbal capsules yi waduro no mienu anopa mienu anwumre sa akopem se obebu wonsa ne ya friend se ya onti bio wonsa no obebu ama asisi so kama obi tie sabre wo yafunu ya odi ankasa ne yafunu mu tutunu ne yafunu mu dwa no aduane to na num pe na ne yama hyase samfro no safo no ye kanfo basa herbal capsules di ama wo mo good nom ebema o yafunu mu adwo boko ebio wo ye bema wo tie me odwunso sem nkoye kura wo hu eya na nansen no odwunso ntentem okokete so awo na ade ache odwunso a entimento etenefa wonsa ho sa na bi gu mpaboam to bawie no na mpaboam afa na otutuntum so bawie na ntuma afa na ana busa wode obema na hye obema ma wie no eho na monsa Johnson na hyase so no nti da won ya Johnson no mbasa herbal capsules na ensiesie o enu ntini ye kase basa herbal capsules so wa ma asumdwa ba fie esanse esiesie ma na esiesie mema ye kanfo capsules na dia ma awofo nse se ye hu se ye ma no omu ko school mu sabre obi amfa bi nhyɛ ne bag mu ma na ne ba famano bosome so a onfra won kan kyesa mama me yare onfra wo be fra wo ba no be fra ne ba wo se oda dom adentra wo se na ya se me bosome na so na senka manyina bosome so na nke wo mo dadam se dia odisi dadam anka wan nke benya aduane mpo adi kromu ha me se wo bibia wo ti yese onfa basa herbal capsules no enya ninsuo anase onfa nya na duro onum na abrani nyina ensiesie ni padua no enhokuru ni padua no mu enna na asade a ada ni padua no mu furu ema moja ni afursa ne ye na wonsa no mpo ya na ye titriti no na se wona se wo ya se me nan no anansi ya chime misro anansi ko polisi da be na me mantie numadura friends basa haba capsules na enhokuru ni padua furu tusu kosi na ase na nyiwa so dwe enupa wo pa biato ko heba shop anase pharmacy shop bia wo mpotemo ubusa wo se wo pe basa enro no bi basa heba ointment ene basa herbal capsules ye be bia mam ne mom se wo pani doso protu wo kumase am se ko KNG Misty Herbal wonum nyina wo muro ma na se kewo KNG Misty Herbal Apidank Kolenak
sanso na Fred Mens wonu nyina wo mo okwa obenya biatu anansa ope ba ko so be yama Danny Heba ewo Ashtown Luca from Heba ewo Kejetia Gate ya kan chem se na nafori ewo Makro school park no enchen hono ma ho so benya biato so for life so for line information center udru information center wa wo de dodo bi a wo pe bia no ye beyi bi ama abu akwafo so ekọ Green Leaf Heba ho so benya bi ewo hono mo sanso na eye atakura amani ampon so wo ataseman so KK ewo Tech Junction wonu ma wo oboase bekọ Smart Pharmacy afi wonu ma wo adanse so kwa Junction so bekọ Jomas Pharmacy no oboase fo ene ne patam so ekọ Fojo Heba wenyina mu no se de meka nda no empanyini so bi wo sika wo ne sika nsra ba mede ma no disam ne ba wieye na me wura summarize na so abontofu amaye ne amu so ye wura number no ne basa na nkasa number ne ye mesra mo ma hu se bi frɛ na basa won from mo mo won sorry o sorry wie pe obɛhya ase na won ma twetwe nkomo basa number ne ye 0244 26 77 25 0244 26 77 25 Ajabasa ketu ebidian sorry na manfo de won na oka Fred Menseba Fred Menseba oba owa yasiyare bia o de oduru wa emoduro bi adini kase wa yase me ni o ma tonchia wo ma oba ba ko ho de onso adini wo ho o de oduru wa o se wa yase ye ya oduru wa omeyi basa Heba kasos no ana mesa mo ofijase no mo nko boga wa bibidro fie okay mo benya bi o hato okay ana o ba bi a wonya bibia mesa wo de o frɛ number no area wo no o ba ye bed ma o direction ba bia o benya bi good wo pe bi nso atu nso frɛ number na o sabeka mo da se ne o betienka ye be se hia enti Dr. Basa sorry me say e bo number da ma obi o sisi ya frɛ no eye 0244 26 77 25 0244 26 77 25 offer number we are Dr. Basa no ankasa beje so ono be kasa no akire nsemu nso ede amawo we are Volta Real Limited for yeho wansi hwe mo da wo mo amo no ntre mo ahie mu mfama mo kire se mo dwumaden a mo ba asante mamu Ghana mamu mo bodema adasa no ye ni so me pa cho won mu tunsuo se uye adwuma wura uye fie wura uye kuro wura honorable wo pe woni ye betumi atunsu papa wo mpotem de amawa Volta Real Limited Volta Real Limited o de uye nsu adwuma sachet water ne bottle water yi freye ni me tunsuo mfiri asase na yase de ni ye krogen fama ye betunsu amawa entwa da omre kire se source na ye atwa afiri amawo no yakom ene ye atwa nsuo na amawo wa man kwanchenfo ebia betu na problems abemu a freye ni emesiesie ne kama emfama ye number ye 0244 29 9520 ena 0266 43 2210 we clear pack natural mineral water enu nso ye nsu adofo ne ade hye ye nom onuada se ne awutie me se wu pensu papa eye very hygienic eye nsu a ya sheda produce under strict hygienic condition mu a eye clear pack natural mineral water onuada se ne awutie me ye wona kese jog the edisi dispenser so no ye wo bottle mu de ne ye wo sachet de udwuma de awudi a wo to nsafre nipadom so wo pese yen customize bottle ne mfama wa clear pack for ye be ye ne sa amaw uye school financial institution company ye be deliver on time ewo waso ye ho de amaye e de amaw wo pe bi atu enchiremu bi ehia obi ano frɛ yen Samas Royal Company Limited ewo 0244 04 1913 and 0558 001765 and a fit homeopathic clinic ewa hinama kokobin and yanom ye bejo mass company no 18 mu junction so ahai se wo ba na wo yade ne ye kwankro ana se wo yade no de anante nanso anu yie ma bra oyawo a wotie wo nipadua no mu de ye na physiotherapy akupuncha ne massage kwa so ye betwe afiri ho ye detox ye betwe fi ni nyina afiri nipadua no mu amo anyu ahoto be ma wa ye mrempam asichire yade tete wo ani ho haw no anya enemu yade no wate eye ulcer anase hepatitis brafet homeopathic clinic emfidia ye di free India
edi aba Ghana no yemfa nye ho adwuma ye number ye 0244 58 3859 and 0275 96 9414 and a Simple Plus phone accessories. And you are nominated for at the Pan American one Simple Plus phone accessories. And you are a phone now we use a candy a kahon and my phone near feel. Yeah, say o charger and your papa, there be our phone a doom. Oh, Bob Mokwasa, on va charger ne mame, ya mokwabo. Na bra Simple Plus ha. Na charger be a we here bia no yenton fama o pe power bank o pe battery ne ho den o pe headset o pe hands free earpiece bluetooth earpiece ana neck bluetooth o pe cover iPod ana protector me kire say phone accessory be anipa da sani hia no so oba Simple Plus a obenya bi ye wo kejeti ade hyeman ye ne Dr. Caesar edi animhwe ena kejeti Dubai getu animu wo wugina ho a yani ni di animhwe getu ni di animhwe bewuram betu bi koton beto ne nkronko na fa ye won so fon wate ye de na ye number ni egina fra ye sese ya 0244 59 0374 and 0241 70 9636 na Piwak Natural Health for and a 3P garlic mixture no abenu anom ne adofo se wunya bi na se wo no nomo a se wo feel very weak e wo ni padua ni mu a ahoto beba eduro wei na se wo nom na pressure nyina ye wo cholesterol wo soro wo immune system ne function ye yakura wo honhono wapo ne waposo na ye wo ya konna kope 3P garlic mixture nonom na hoto beba oba misti heba kolinak dadi heba any baby eto no bia obenya bi frey wo 0248 92 8824 and 0201 000021 unya fresh ahoma we ya ye no bekasa ene Diamond Scientific Herbal and Research Clinic yanzu ye ne akofa Donak Herbal Mixture Donak Herbal Mixture eye for male vitality bema waye mere na nioma nkoyie holidays wo bre pa o Father's Day when to me am fada wo hu ofie kwabra ne bowura ba bi eton no bia Osons Chemist Komisi Heba Kolinak Asempa Pharmacy PFA Habme Pharmacy Oster Pharmacy na afei Dani Heba na kope Donek Heba Mixture ni bi kwabra yawe ekwame ana kofikwasi ye ubedi mensem na wa wutie mi ayade bi te se hepatitis B unompom wanya hawo enam yade yi wakoti bi u prostate no chemato aba ho asthma liver ni kidney ho problem no wanya unsebuo munya na waye mrempem ye ensa na odihie bi atiatom sei ko Diamond Scientific Herbal and Research Clinic yani ankasa no ye wodomnase oboase kumase kwensu asem na meken foka ye ekoboase wo kumase ha kase obesi dominase wate uba oyade ne beko ye normal eye 0246 72 7677 and 0200 844 040 unya fresh ahoma ya wone Diamond Scientific Herbal for ebebo nkobo dia wonti ase na no obekire omu na Limbo Wave Enterprise for me kanfo won mawo se wonom na akofa molten tissues no aba onuada se ne awutie me se wo hia tissue nko ade a emre wo ho enhwe baabi a obenya size bia bi se wo peti wo peti tissues a you use your kitchen de pepa yensa de pepa yen ho nom ne ade ana restaurant for any hotels mu be hia bi na mo de serve madehye tissues a make ho asemi se we use molten de a eye moton me se ne moton ye no etese papa afutuo ne moton ye no etese maame do molten tissues eye kama yani ya ne akofa Fit Life natural mineral water eye very pure very cool very refreshing ya soni so ye ene aye ne ntuam Fit Life natural mineral water udwumadi awudi a woto nsa frɛ nipadom mo amuton nsuo enom ne de keke ka ho monton Fit Life eno na amanfo ne adasa agi atumu aye nom ya de tissues yi nom ne ade yi wa obetumi abagibi usori a wo se adwumani o men bagibi kwagina traffic mu toma ade hye
no omo nso enya bi na nso nya wonfa so wate Limbo Wave Enterprise for Kumazi Growth from ye ni Shinola eni di animhwe ye ben IBM NJ ye number ye 0550 115 013 and 0595 850 042 and Eje Peter Herbal Center opanyini na chiachia ubusa o se wo mpodo emu tesei se wo de ho bo Eje Peter onuaba se awo problem no ene wo hawo a ono awo ho dwuma no odie papa do betenete menuaba unsu benya banu bi ato na so yeah na ye ka ba tani ayabodi aka ho jai se ye du sabe ye de awo a wuntumi ngo dani adjective ekire wekira kwae no breje Peter ho onfa hahan nya nhwehwemu wo yefunu ni mu no onfa duro nka ho se nya awo na ye problem foforo se stroke na de wato form sikire yade ana mogabro so wuntimi twetwe koku ana waye mrempam sebe syphilis na mu yade yi enu so bi tete wa Eje Peter oye ho aduro wate fe yiase Pentecost Junction eno wo lekru da sem na meken ne number ye 0543 36 0543 36 99 93 0543 36 99 93 Eje Peter Herbal Soup no ebi wo Tech FM ha ya wo ba ha ubenya bi ato enawia yi awudadie mu nchia nkoma wo ye fro Malice United Kingdom mu ena oba Palace owo UK na ene eye wawudai wankasa oba Olivia ejewa se wo sire nyankopon ni nhira na ho bambo ni yinkyere so wonfanka no ontre wahyem. God bless you very much. Oba de achia me akra ote oba na busua no ai edin yo we ye ni nua panyini osi owura yi nim ne wofa no obetena mu je awade no wofa ne kura ba late enti se woso oja na onfa nkoma ne wofa no akra unze sister no kwan of us we kasa ye no me anya me de eni se okire owura yi ba bi a wonfa no nko firi se wonso wunua no ye ka abusua twetwo mutwo na ne wa akra so na atete no osi enyo na gi trade enyo na gi trade ne biru se ye pe maame ni nsi ana mu na ye hwan ye kwaji awade bia maame ni hwa ye pe ne a obegina se maame ensan se na atete no nti no obegina se maame na wode agina ene Asem Beba Dabi a wo kire no ene wo begina na fa ne koma ne wo fa no na mu se abusua ne nyina na yaje no ewom se be man ka ne se abusua ne mefa wo ma de akwan bi so me ne na nya adwen na mom e wo se wo mu nyina ne ka bomu na ya re kyekere kora ma ne se wo mu nyina na ye dey hwe no na mom se mu ja ne bo ne so saa de enye ye efi se ofire abusuam se si anyame mfa sa moda ne to fom se si a krachi ntimi nsie no enti won firi mu ansa na abusua na hunu se ye wode hye ana eno na meni abusua ne nya adwen enti no senia etie ne de akora meni wo mu nya adwen se won beka se krachi mfa ne nko se de awura no eka no enti baabi obi tie ya ye hia wo mu ofia evise bema wokọ awade a yesi wonya sika oba ni nya sika onfa mra fie wonya kanso a ya odia enti krachi mo onfa nhye ni tirimu se ene oba no ayale nti no abusua no mefa wo ma de nko na emu mo se abusua ni nyina aba na ye tena se na ye keka ye hubomu na ye hwe kwanko a ye befa so a enipa no benya ahomeka ana obenya ahoden empo sa amane sa akora na ye hunu se abusua na ye bi enti abusua no ye hia mo ofia ha no mo enyankopon boa yawada ye hia mo ofia ha momra na ye nyina ye nka mom na ye hwe bi kura na ye nya obi obetumi ahwe no ede no amaye baabi wo kura wo de obi koya ayaresa agisi ye nya abusua ni gina ho ansa na yetumi asane ade onya abusua ni enti ye hia mo na ye nyina ye nka mom akora okay enti ora kwa akoma to yam na sister ye be frɛ no bio ofa kro no nso ye be frɛ no na wo de ye nhia ye nto ato adwene na ye hwɛ kwampa asomdwe be fa so aba wate ngakọ biam das ye nso ye das adofo eja kwa me de be cheme ya Bolivia Enterprise for nyankopon hira mo se mo the future life smart foods no eta ye chi ena wi awutie mi aduane a ahodenuro ahyemu ma tontwom
na yɛde san yadeɛ firi nipadua no mu ɛyɛ future life smart food bra yɛn nkyɛn bɛkyerɛ wo yadeɛ mu yɛnhunu aduane a yɛde bɛma watu yadeɛ no ase ama wo yɛwɔ sofola alignment yɛne multi home ɛne di animhwɛ frɛ yɛn wɔ 0246 010150 ɛna 0242 878090 sɛ wonya Jerinas herbal mixture ni bia onua atridi yade ɛda so ne betu akɔ malaria na ma onipadua no wayɛ moson wanumu ato untumi ne di Jerinas herbal mixture etu atridi yade no na ma onipadua ne gina brane ɛna kwabrane wusisi yade nti wayɛ mrempam Jerinas vico mixture na enyi sa problem ni mfiri o ma onyina wona so oba utake fem fondes ka abenya bi baabi eton no bi akwa abenya bi brema UGC baabi a DVL ne wo no ɛna Jerinas herbal ye wo ye number ye 0241814677 abapamo ne your biggest online shop onua mieni dwa ko Google Play Store na App Store ko download the app no ade a wuhia na pesa otobia no oda tuaka na yemfa wade mrewo ye nioma ye papa ye nioma boefo uni phone ade be download the app no dia frɛ yen wo 059 3386133 and 059 339 1848 enuanom ne adofo mapon Jabrim Dr.